Funky Friday, beautiful blonde new morning, the 27th day of May. Baby, my price is coming to us. My price is coming to us, man.
Some 39 minutes after 6 a.m. We are broadcasting live from our national studios here. Obuoba precisely the TRX studio. Online.com, my TuneIn Modern Ghana, Zeno Radio app Ghana Waves. Me and Ubenya our Google Play Store and I say App Store. Mo use Android and I say Apple phones. No, then you search for Ahinkai 93.3. Obosi asensu dia no atwenity. A free sub-break of himself non do bebo muni mudada. For God and country, we are back on your radio to serve Mother Ghana. Yeah, can sunny at Yanwa. And into say you Felix and factual. Mamin fasted and come up Omo I put you this together. Am I the Abramo? Udi Ahinkan Kwame Aboa. Being the executive producer for this show, I've dreamed Pahini Kofi Mensah a lead producer. Kobe K. Ebwano, Kwame Asante or Heniba Maakye, technician on duty, and of course, always be on duty. Hey, Billy Man, meeting Obuoba Ofori Amanfo, the Commander General, and Sruja Bakwayaka, Kotoku Meya, Anope Mamuache. Oh yeah, me go team. Me see that yeah. Ye precision coupon. So what I say. We've got a lot to talk about this morning on your favorite political current affairs breakfast show. This is officially your biggest conversation in the morning as far as radio in the eastern region is concerned. The pace setters. Na anopai wo yenkonwa siemu ni ebedi nkomo bebre no a ebedi nkomo bebre no onum say Endra Minister in charge of education or yen semtrofo nhyiamu kyerɛkyerɛ nsɛm bi mu ɛde kyerɛ yɛ sansana nkrofo bi na mo kyerɛ sɛ $1.2 million ɛno no yɛ Gallop sika through World Bank funding ɔmo de aba no na ebi mo kyerɛ sɛ ɔmo embezzle fund no ɛno na ɔpani akyerɛkyerɛ mu kyerɛ sɛ na Ghana yi kura eduru ba bia na kyerɛ sɛ nkrofo ni bia pe ba bia tena ɔmo tena sesa no a na ɔmo orchestrate ɔmo odwini sɛ ɛkwan bɛn ne yɛbɛfa so a yɛbɛtete atɛkyɛde akɔyɛ obi atare fita a wahyɛ mu ɛne ntia anɔpa yi Oswafa ono na hwe Ghana engoma sua nsɛm so sɛ memfa nto anim Dr. Yao
ɔsɛe adutum mɛmɛ deɛ me friend onimunyansa ɔsɛ no kure bi ani saa nsɛm na nkurɔfoɔ ka ne mu ɛne nti yɛmmɔ nto ngu yɛnkyekyere ne nyinaa ne yɛnkɔpɛ zoom lionfoɔ dasbɛne yɛnto ntwene mu ɛno nti anɔpɔ yi yɛbɛkɔ nakate na yɛakɔ akɔdi nkɔmmɔ yɛka sɛ gallop no koraa no ɛyɛdeɛ baadeɛ we will delve deeper into it. We will make sure we ask relevant questions, demand relevant answers that will matter to you. You can trust us on that. So wow, yeah, where? Say a ban of interviews, a ban of young monkomo. We'll be hard in that to form. Na yefiri wa no nso a ehwehwɛ mu bi aba beto emonten so kyerɛ sɛ ɔhamu abupen aduonum enson 57% of Africa young population almost kyerɛ sɛ by 2025 ɛyade a malnutrition yɛka sɛ malnutrition ɛyade aba deɛ sɛ yɛdidi nso aduane no a yɛdie no ahoɔden bia nhyɛ da nim ani nti ama bi no bɛbɔ adawroa ebinom nso bom sɛ kɔhyeɔkɔ ne saa nneɔma no you know what I talk about enti anɔpɛ yi yɛbɛhwɛ ne yɛde mu nkɔmmɔ ministry baako a ɔmampani Akufo Addo ba yɛwateɛ na wapɔmpi sika yɛka sɛ yɛapɔmpi sika wɔ ministry bi paa sa ministry no wanya sika papa ohwe the huge financial commitment aban na yede ama ministry no yet the ministry is still crawling grappling in development ohunu just opa ne ho ohunu nasim a ministry of food and agriculture because me no ka say ministry of food and agriculture oba Ghana ha ento sibu ayeden enima bebrebu ayeden so clearly that ministry are failing Ghana for totally. Meanwhile, no, say me can the amount of money I need the call ministry no, it is not that full ministry, no. And you allocated that huge financial commitment at the cohort. No, it's just a subsidiary of the ministry. I know you see a friend planting for food and jobs and blah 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 blah. Yedi sika mpempem yedi wuram, but ene oba Ghana enuane sam to saying. Bordie bayire mankani emo ebro ene ne keka ho no sign it here because some selected 5 crops soya beans nyina ka ho bi but oba Ghana how often do you see it? Meanwhile no every year bia ne allocate huge sums of money near their cohort and pen inform ye in charge of ministry ni behemu aye adwuma no omo so mo pemampani adi our vast land, our Ghana ha. Ayana Obi Beka say mo pekasa dodo, mo pekasa enya kasa ne pe. Everything under this sun, everything under this sun boils down to leadership. The moment a leadership ni be fail, you know, obi anyansa woni tirimu bia ontumi fa nyansa ne nya adwuma. I am telling you. Because omo mumu na woso omo lead charge. Omo mumu na woso omo di yen anim ne yen na adu amachi. Na omo abobọ omo nsa de agu omo bo omo de omo nsa so omo demiri fam pesami nkuminya ye ma obi appointment ya otena pe opeso ye se tam oye in charge of a department no asan award ne ho contract o appoint politician mane ba abam hwe efri 2017 ebe pem sa abre me ka kire wo adwapade ankrofo bi apa o ye mbesew adwapade o a omo apɛ omo wura fi sɛ adwapade na opɛ ni nyina ono so bewu agya wo sɛ na sɛ adwo awu di ne de agya hɔ yi ni wura fi botaya ye de wo mo do omba betuatua wo sɛ mommra na mo mesom no omo ba omo de me besom but obeduru pɛ o se hwɛ mo mesom me ɛno ne ye de te Ghana ha no mo entanya se ye pɛkasa everything under this sun a leadership. The rest are just effect of it. Because the leader lead charge now. The subordinates, the followers will follow suit.
but so omo te wono omo prekasa ye trans mansuo yiri fa yen ansa na omampani abema directives say unauthorized structures yenko yimfiri ho na be hu say MMDC sifu di mirika krikrikrikria. We are not serious as a nation. Ede be ntina wo say nsuo yiri ansa na a whole president. Why should it take the president to direct say we ni yenkonkoye adentia? Yawo MMDC sini bi wo hono mo a they are poised for development. Sa unauthorized structures yi MMDC sini bebre ye o ma dwene se ye be ye afiri ho, but unya ye wadwene so koye pe na politics abam. Ene oba ye no opeso obebu ye party no, opeso obeye sei, opeso obeye sei, order from above. Ye be sa ase ye wo ye MMDC na wo sa se wo ye sa de no a obomu say ye report to do man panimfo otu ho no mo na ya all still just like that without giving you any reason. And these are the caliber of people I want me. But Senka leadership no will rise to the occasion. No man catch the Ghana for say by hook, by crook. I was see to me queen and him. I won't punt to him. Yeah, politics. I was see to me queen and him and Ghana. You be queen and him. They be because we need a Ghanaian president here. Or be looking over the political party interest. We are looking for a Ghanaian citizen or non so sending penning for the mrebi de ba nemrane be boyania emfa ho any how difficult it will be. We will all obey it. Na ma nyina ye ho atoye won maimu. We are looking for a Ghanaian citizen like that. Now where there be obia ba obepre won wankasa ni botom obia ba obehwe kwan obefa so onu no bedi yie obia ba obehwe kwan obefa so a one ne party be breki 8 obia ba obehwe kwan obefa so a obe we need the next elections any ene na Ghana ntimi nko nanim no. And we need effective leadership. In 2016 Omampani Akufo-Addo okay say Ghana ye will be bia Niyama ye bre a bad leadership, and it is true. Sani okan sabre no na it was true, and then so it is true. Bad leadership, and ama ye bre. Omampani ankasa said it so many times in countless occasions, and we admit say Ghana ye tisikaso, Ghana sikawa ha. So as I say, enti ye wo sika ni ati sika so a ede be nti na wo say Ghana ni bepem sa abre 3 mil square so odidi anopa wi anwumre ede be nti na most of Ghana phone to me ede be nti na wo say ye nya news to be say ya nhwe ye aduane be soto wa bra Ghana wo to aburo kura to twene kwan ho ba bi e be fifiri o kan obi be ka cho say mo pe kasa dodo enye kasa ne pe. But what you say, we fear crown, I would say, no. Oh, mammy, no, who giant qualani pema woman, shed a year cause we fear her. Huh? If you want out, you know. So we giant will money pema woman, I shed your coso. No way, boy, no way to you sum your boy, no way, where the way to her, Obacona, or my if your basa. But the moment, ya, we are mammy, or your papa. Ube define obia kwaman say, "Oh, this is the path I was to. This is what you must do." When you do feel pet, you could feel discipline. You could see say there is sanity over there, discipline over there. Me say everything under this earth and as under this sun is leadership. The rest are just effect. So you tell me we should do A, B, C, D. We should do this. We should do that. We will do it. As far as I am sebe boy, but over here Ghana harmony a person kubinya MPP dream kwan obefa so be break 8 and this in suit opposition you see there be over Ghana harmony ya in political trajectory no kire say after 8 years bia I was say party for forever and into be no ka say omo to opposition omo adwene nyina ne say omo the next party in government and into wuhia nkrofoni bia ebinim acheche dia ma omo ho shadow minister in charge of asumesi obenten and omo te ho nti omo adwene nyina ne say aduru yenso ye ba be dibi tie de nyansan ka kire wa no payi mama ya adwene emra yen ho so mama ya ni mra yen ho so
because baby omo de dru no omo de dru bunum aka so mo be pie ya gum ade be ntina wo so obi tumi wie school wo Ghana ha tena fia be mfie miensa mfie nan no wonya dwuma nye wo de wo ankasa mpokura se wo betiti wo mowirem no waye bibia ya sesa policies bebrebi de aba enep youth in this asumasi wo benten enso yense da hunu nkrofo kopoten omde boa wom akwese nra minister in charge of works and housing Honorable Francis Asenso Buache ya allocate 450 million Ghana cedis say ya de kwakoye flood control program ye bisa opani ni say opani drainage si amo se mo kwakoye no ehemfa ne ye behunu bie na yatumi akasa mpa $450 million na yede ma mo no we na mo de ye we na mo de ye opani ni board drainage ba ko din no ano no ne aka enti no ye ya ese ye de begu website masa one kasa pemu ne te microphone achi wantumi anka hwe ankyere Ghana for website ne so no ho any parodo se na be ko website ne so. We should be truthful to ourselves and the people we serve. Politicians say no mte Ghana ha no be bre no afil se Ghana for sabe ye wo huru yanim kosoro and into omo be koso abule yan because oba fam ho no mo a onim se odrese aponche ho or the party atade adrese aponche ho e de betena constituency bia ye beja nipa de sani oda sumie so aka kire wo se sa aponche no a ya adrese ne party kala no a ye wo ni tu mu no obeto abama no ene ye ne until say ye nyina ya adwene beba ye ho so na ye be jai sa niema ni su ni ban bia ye da na di organ ha no de bia Obuoba baba betena microphone no achi sei no akasa ma ne time aso na wapon no okọ no ade asan che no aba no asan be kasa ne time aso no wapon no okọ bosome so no odi anka tua ne ka ye be ni sei ya rotation ni sei ya na say the routine practice ni sei ya ansesan adwene a ebra so we say we speak truth to power. Ebra so say party bi e wa abamu na ommo number e wo so ono ankasa ne party faithfuls ne loyal so ho anwanfo no ne party foot soldiers no e wo so omo frɛ radio ni TV so no omo kika bi di kyerɛ mpanimfo say ne amoye na enye party ya tisu sesi ya yi se ya slogan nearing ne atwa bibi di aba ne ya di sika se boom ne ya di kɔ Omri sikani ko wie na fe obi so am se mu mebu ho nkonta na ye de ancestral yitiri ho because it is not incorporated in our constitution say so obi kokoye sa ye ntwe ne mra na ye ntwe nanim ye ma ne ntua ye ma no ensofa for the oyeye owia always the citizens will have their say and then the politicians will have their way and that's what they Ghana ha. Why empire for why? Messiah, why empire for Bompire? Afa uni pedua okra abraba wo bono fani nyina fa se Yesu nsa na sere urade se ono mom nko a ene wo mo ho ban ono nko a ni tiri mu po a fa wo ho no emrem NDC beko Ghana te said yet no a omo nyina ba you scratch my back I come scratch yours for you eno an ekoso enti obe scratch me dia me so ba ma be scratch o dia eno an e de te Ghana ha bibi fufuro bi ani ba bia NDC fo lazy mu boot ye be je Ghana ekwe he krono no an ye we mu ye ya no mo so ba beto aso bibi fufuro bi ani ho no mo be ye adan enya 2016 ya mfie nsia ekọ ye ba bia ye nya nduru ba bia ya ene no mo te aban mu ede ene na ekoso a yehunu ya yesesa wom na ne yehunu ya yesesa wom no we mu ba ye asesa na ensesa ye we mu ba ye om senkrofo bi afakas Ghana na ye wono hu it belongs to a class of people bio because Ghana happy and a politician no betumi ato bibia or sika they have money because we pay them very good, very handsome money. Yet VAT no aban de be ma no anaso o man de be ma no say on fansom no or kwa
na ɔma oxen no na waton V8 ɔmo over billions no na wa oxen V8 no na waton 2,000 Ghana 3,000 Ghana ɔno antimi ka sɛ efie no amoka sɛ me nam no bangalo no mepɛ mepɛ nti mɛtɔ ɔbɛtɔ kra no a ɔntɔ no ɛboa a ɛsɛ fata wo na watɔ no fofofo de ama ne ho na politician ka kyerɛ sɛ watɔ adeɛ no atua ka de ama ne ho a osan gye di otua de ma hwan receipt ni wɛn aban sesa yɛ 2017 aboro nye DC mu soa ɔmo ho gu mu John Dumelo agye car we afa car ɛdeɛ yɛ kyesi car ekosi sɛn ɛno so deɛ wasempa cars na ayaboro nya mu di akyire kirikirikiri no cars dodo sɛn ne yɛgye yɛ panimu bi pa ɛti baabi no ɔfrɛ ɔsi ko wanya saa nsɛm hunu no asɛm bɛto adeɛ ne betimi atɛne Zavenat Pania nti ɛtɛne a ne awoye de bi bɛyɛ yɛn nti gyaade ɔyɛ no ɔno nso tie yɛ no wagyae because odim sɛ yɛdan a ɔmo nso so from entena nkonkosi awiɛ sɛ na ntwi ɔno ankasa ne podua ne toa nkyɛ no saa nso na ɔkɔmfɔ nso ɛnka ne nsɛm afebɔɔ nti ɔmo nso atie ne wagyae yɛdede saa sɛ NDC4 yɛ akorɔmfoɔ ɔmo awia yɛn NDC4 dodoɔ sɛn na ɔmo ba yɛ ɔmo akyerɛ ɔmo agum me no ka sɛ NDC4 nso te opposition kam ɔmo team sɛ kɔmo ɛyɛ o tena opposition yɛ tie sɛ kɔmo wom nti ɔno nso kam sɛ akorɔmfoɔ ɔmo ba ɔmo ntumi nkyerɛ anoma aba mpo ɛne yɛ nnɛ wo ne me ɛne ɛda so brɛ efie no a wuti mu no a etoa na ɔmo to dan buo mu no ɛnsesa yɛ NDC bɛba MPP bɛba ɛnsesa wutira nye yie kura mpo na they will come add more salt to injury to the tena hɔ ɛbrɛ bɛ mu anu akenkan Philippians chapter 4 the verse 6 to 7 ewurade nka ho ewie mbɔ brɛ nsɛm fanto asana sports nso mra ɔmo kyerɛ sɛ ɛnɛ nsuo kakra ɛwɔ wiem saa nso na wia kakra ɛwɔ wiem ɛne ntia na wahyɛ ne nso ɛde ama me bɔ nsɛm no nyinaa to fa ɛnɛ no nsuo kakra wɔ wiem awia kakra wɔ wiem apuya man ntam yɛ ahodoɔ no nyinaa nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena agyabo na agya baba beduro yɛ de sports ni ba wie no me ba bie mu a mɛba bɛka asɛm akyerɛ wo hwɛ mpanimfoɔ bi te Jubilee House ne ɔmo yɛ wɔ apuya man ntam ha no mu no wo deɛ ma yɛnkɔ mmra why yɛnkɔ mmra chale yɛnkɔ. This is the moment we waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time. Oh yeah. Obo. I say ye there. Bibia say ye. Yeah, from Charlie, no be from Mr. Chache. Any breba de dino kwa ref. Any breba de dino ref. Fine. Oh, I say ye, but and a prince Janaso. But it's not Champions League, no so basso. Champions League in a basso. Yes. Oh, I see him say Sunday. Oh, okay. I'll try 28. Sunday Sukutoku again. Okay. Sunday okay. Kwa ese mi ja ticket no ben se enan bi. Ah, they be chenko for. Now the chenko for Ampabis na auto ticket no. Chairman. Yes. Chairman. No. Chairman hwe one for the tiensane o. Niti sane say am dey mabu be. Okay. I'm so ban sanse ma wonni mu mo. Onu so say ade a oye dia bokotoku won say we omo last game omo ebo home Sunday yomne nania FC nto so to ticket kakra o say o che dia ma supporters ene mo nya breson person be hwe game ni bi Sunday no mo mbra no be ticket no nti me kwa producer and time na minja obi na onso kwa na onso dia che yate na nya yenso so yebetumi ane se ye be ofa platform yi ene ye to nsa Africa kutukufuo ni bi ama omo abadwumadie so na asem a omo wo ka no yesi obi be buru amo asu a ente se wo ankasa wusu nti omba no ankasa be ka omo asem sa enti ma minja on etwa so. Okay, yamfa good year musam fanto aso na fa bibia so entimen kwe fama medin ade Joshua Kwabena ajenim Joseph Ajiri eta ekire obrempon poko an eka ho
Foster na fremu na chetemu na ekechira na sede nsem no yede ebro ene anope yem fast da Emma Big Sam phones mpacho phone be na Opato Technophone Infinix Itel na Opato dia eno any Big Sam phones akachi ebia also den iPhone na Opato iPhone no from iPhone 6 akopme 13 Pro Max no be premier akachi bi na ba mu de bi no atwa na bibia enso etimi akofan edamanya no kwa ebia also no TV in a person from 32 inches. I come 75 no bar, baby now so up by Nuato, brandy beer, now so the coffee beer, and so to me akoye, the man asked them, then they said swapping a coso, a beer phone a kita on a kita watch, a person sana. Obe pimu ya kachia this guy credit kanwa na fufu na san edi amount no be bia and so I find amount ebia TV no so aboard the match wa hwa sa in fact afono ebia so opekese a we pimu Big Sam phones akache betimi aboa no so de kese akofie na be bia so akoye the amount hwe chi akwan aboga fish and I say of a JV na bon san kese market score honum na obohu ye fe number yi na afi nkuma ka we chi na no onso ni mpanifo endi number no 0242 872049 0242 872049 ofra mpanifo baje so na bibia enso etimi akofan ede ama ensam no yan chance FNF the UEFA Champions League da china grand finale in Basso our Stade de France na game way na se NF di agro Liverpool ani Real Madrid the game no enso ede Aaron Thompson ti china make a date ekopiem asane na se awisa hone live comment ni edi efi eba Miami Hills pub hona comment no enso efi eba tene oni enhwimbo mu ho na bia enso entimi enkofan enso enfama na Champions League busen sama na Carlo Ancelotti a manager Real Madrid no akasa kakra ade afa Champions League final na se edachina Everton emo o se final we dey na se a strong mentality in no obia edi erum final we final na se final of character, final of personality, final of experience and they know sa two teams in there no the able to Madrid for the o my card sa game no o mebo na bibia enso tia koye na we tie sama Carlo Ancelotti enso etuja. We are strong. Mentality aspect is really good. I think we move on and we reach the final for the strong mentality, the character, and the personality and the experience that this team has. I cannot say it was luck. I cannot say it was luck. We were really close to go out, but I think that the strong relationship that this player has, also in front of this kind of this competition, help us to reach the final. We sema Carlo Ancelotti manager Real Madrid na so de two dwa koso kasa sende no na se opese for best manager manage best club se trophy bia se o jintende no na se odachina Champions League trophy no omoje ele Philip nsem koso mo no o best club yentensema Carlo Ancelotti esan edikan. Yeah, I think that the goal here for a manager is clear. You have to win, full stop. And after that, you can do this knowing that you are managing the best club in the world with more history, with a lot of passion behind us. And this is, I really enjoy to be the manager of Real Madrid. Of course. Every day. Carlo Ancelotti manager Real Madrid ne sama ndie no odi ejan ne abo chire de ama na no pay na kopie ma goalkeeper and so Thibaut Courtois Real Madrid ono so kasa se final game na dachina Everton no ebe cracker in fact game no intensity ne de na se ebe kosoro pa yenten sema Thibaut Courtois and so edika ho. Yeah, it's true, you know, but I think in each of the games, each of the ties, we lost a game and we won a game. So we are obviously, we know that against Liverpool everything is possible. It's a great team. They showed it this season in the Premier League. They came second, also a bit unlucky because they had a great season. Then they won the League Cup, the FA Cup. So it's a great team with a lot of good players. So it will be a really intense final, I think, with two teams that like to have the ball, that like to play open. Thibaut Courtois goalkeeper Real Madrid and then some no so atudwane kopie mu captain de Liverpool Jordan Anderson ono so akisa yakeda first game na se da china Everton emu o se no o me disappoint kakra sa league no ekoya o mantimi anje then season no o matimi win 2 trophies o mo hwanim se no sa
Cup na se dem ni Madrid game na ese Airbus no omo hwe anim sende no kunumdie no e be kode ma Liverpool na fe Champions League no o ma je na ba Liverpool kronim ye ntin sema Jordan Anderson and so kaka. Of course, we're disappointed on Sunday with the outcome, coming so close and then finding out what was happening in the other games. It was tough to take. But I couldn't be more proud of the lads for this season and how we've competed in every single competition. We've given absolutely everything, played the maximum number of games that we could have played. Won 2 trophies so far and got a big opportunity on Saturday to win another. So it's all positive here. Really good morale in the camp, and yeah, we just can't wait to get going again on Saturday and give absolutely everything one last time this season and try and get over the line to bring the Champions League trophy back to Liverpool. Salah and so a player Adema Liverpool or say Nano Daniel see against Madrid final and no went to me and to also about gaming from Liverpool no and no motivate you more and no bomb na fe Champions League no so or maji de some now so afei or say Nano that Sunday no or my chance my Man City team league no e be for myself and no motivate you be our camp says our trophy na so omo ebo against Madrid no na Liverpool bet me this trophy no e dey see now so Liverpool team there omo motivated Mohamed Salah. Well, I'm very motivated to the roof. I think after what happened, especially with Madrid last time, and also after what happened on Sunday, everybody's motivated to win the Champions League because this is like unbelievable trophy for us. And I think every season we'll fight for it since I came here, and I think everybody's excited for it. Well, some Mohamed Salah Gali, and you know, on also can you the first games from Kwana said that na Basso Stade de France and only chofa na se Champions League no and 17 no ya de Janesi form na yambra fie yan fasida Emma ODI electronics in patch your home appliances ebia TV na opa fridge deep freezer gas cooker blender catch on say washing machine dia eno ane yakache obabanya papa no ato no bibia enso etimi akofine edi ama ebia wonu kita scan nyina na mom oposo twanka akra so scan born for product abaji di coffee oba mpenfo nso betimi no transfer free komodie no akoso bia toto na kwan ma na se be start na bibia nso etimi akofine edi ama ohwe akira kwan a oba nkan fem no benya mpenfo na fo ni mpenfo enso edi enkomo frɛ number yi na afem kuma aka we nyina no onso ni mpenfo endi number na 0550 900600 0550 900 600 mpenfo no bekasa na bibia enso etimi akoye edi ama afayensi form na mbra fie yan shase fefi Ghana Premier League no match the 31 games no shase na say na fixtures na AC Etedona Stars set na fie ani Dream Stars ebo Berekum Chelsea ani Elimina Sharks at the time so Rotterdam United ani Techima 11 Wonders and so ebo King Faisal ani Accra Great Olympics na de ebo ni afi Asgold and so at na fie ani Accra Lions at the ebo afi Lagos Cities ani Bebeni Ghost Stars Wafa ani Betcham United Media Sporting Club Taka Crown Park Omni Kumasi Metama Arsenal ko enso the game no at the in terms of Monday Accra had to for batna stratunsa na fe Kawila no the game no enso at the Aboni way games na se eboso Ghana Premier League no match the 31 it also some no the Edafe Division 1 League no zone 3 no se na fixtures no AC at Akachi All-Stars ne Prampram Ankuti airball afe Golden Kicks ne Kwabibrem na airball Inter Alliance ne Vision at the in terms so afe Achimta Fusu Bibi SC enso at na out of Lions and so the game no at the Albany El Kufuria Temayut and the Cosmo Crystal Palace airball afe Odanko to Royals Operation Mass win game no Omni FC Nanya and so at the Aaron times where last home game to Royals airball and so Achimda afe Accra City Sunset na for Dansuma Liberty Professionals at the Aaron times so afe Accra Young West and so about Sunset to sa and after to do mighty jet no the game no and so at the Aboni way games are Abaso Ghana Division 1 League in Emo Yempio Kotokuras head coach Akache Papa Ndim ade Marcus Fit Shamid no Nelson so Kisaka Kra at the fa gamer Nelson Enche Abaso mo say ni Saturday games aka Kotokoni no Ojidie seni Yankunde meba na Kotoku and so tina qualify ako Premier League next season.
In this position, 3 games from the end of the season, if you wouldn't believe that you can make it, I think you wouldn't be here, because you have already made a lot of hard work, hard efforts. You have overcome fierce obstacles. I take the last game, away game, which we played on the weekend. We were down 2 goals after 30 minutes, and the team fought back. They came back into the game and they win the game. So you know you have done a lot of work, hard efforts, and if you think you can't believe, you can't make it, you would be in the wrong place. Of course, we think we can do it. Every game is 90 plus 4 minutes, and you have 3 options. In every game, you have 3 options. You can win, you can draw, and you can lose. And we will do everything in our power and our possibilities to take away the win. And first, Marcus Shamid, head coach, and I say interim head coach, Adama Abuboku and Kotokuru. I so say Uni Jidia. Sawachi, in fact, baby, my quadro no, some community GDA, baby, my one, Nankomo and Dunten, Omo GDA, so 3 games I come and Nimono, nurse against Nanya and Kutina Fete Mayut no, betting Abo Edin Kunim, now for Metina qualify to Premier League in way and summer, nurse Fete Marcus, interim head coach and Makotokuras, and added to your consumer sending Osha Jima Wire, oh, we are seeing now, what to me, I national team head coach Crada, I didn't Division 1 clubber, and what team Dakotokuras, before saying Lopez Ukochi, and also in Chemono. Saying or the buy. Because I was involved in this project as a consultant, and I saw the strategy, I saw the ideas of the management, and I saw that they tried to push this forward. And when you engage and you have an interest in the project working, you don't just walk away. I mean, I could say, yeah, bad luck, you lost your coach, I cannot help you further. But on the other side, when you feel somehow engaged, involved in it, you also feel a certain responsibility. And then it's no question whether it's Division 1 or Premiership or in Fiji. It's the project which is interesting, and I thought it's a certain responsibility to at least to help them to come through the season. We some fit Marcus Shamed, interim head coach at the Makotoku Royals, and so Eddie Tuga, YMP more formal Ashanti Gold player Stephen Bedu Akache, on Swakasaga Crada for Blacks and Subakaya, Yadia, Timino Abayanum, and the local place menu, Euremo, Gasnoka account, Sansuna, Bobo Kwandim, Adia Cross Focon player, Nurse Daniel Banner Free. Also account Stephen Bedu HMA nas a good say team to start for local place and over Brahma for league no and so etimi etumpon na ene o hopi say work up replace obetimi make na bia and so etimi akofan da momentum say Stephen Bedu and so edituja. I think getting 2 players from the local league, I think is one of the best for us, because we feel say players no more outside. No, baby, now they are springing up, they are playing very well. If we have local players, almost they are into the national team to compete with so-called foreign players and other professional players playing outside. Now I think it is good for our league. Kenya more and fine, but I think these 2 really stand out. And looking at the positions, Free Banye is good at scoring. He's a very good forward line player. Okran is also good and experienced. Now he's also being counted as experienced players because of where he's coming from. India, I think it is very good. I really hope they make it to the World Cup as well. Some formal Ashanti Gold player Stephen Bedu and so the 2 YMPM honorable Kwabna Woyomi Akache or MP Edma Southon Sanso Neno or a member Edma Sports Committee our Parliament Ochema Nessa none other as good any entire gamer Nessa somebody Abuania Nessa game no say do not say inside game no the Trabet or see F no Obama about to say no jump now so etimi apanish 2 clubs now for players or me involved was that game na team top from Nemum or Shamon crying so amon kwaso nye sinaba ya betting matches ya ball Ghana Premier League ni mu no e betimi ayi ni nyina afrimu. The recent match fixing in Ghana where during the Premier League there was a report of match fixing between Ashanti Gold and Inter Allies with a fixed score line of 5-1 against Inter Allies. The central defender Hashmi Musa scored 2 own goals on purpose to destroy the match fixing plot upon having a hint of match fixing. The speaker permit me at this point to commend the Ghana Football Association for taking the bold step to investigate into the matter that occurred on the 17th of July 2021, as well as sanctioning the parties involved. This will serve as a deterrent for those football actors who are involved in the act of fixing matches just for the parochial interest of gaining large financial reward. Mr. Speaker, I will conclude my statement by encouraging the GFA not to rest on its laurels.
Yes, when sama na se kwamna wayomi e de atudwa Prince Tago enso a former player de ma Black Stars aso so sia kanka kra e de ma Accra Hatifo Boboko no ose ne no kopie mu okroma no dia na se place mu okroma no na se system no enfetu am na mu European system no efetu mu nya ne se mu ko Europe omunya good mechanism e de ye adwuma omunya good system e ye adwuma wo mtene e bossa place no no dia imprempren dia na se onim Ghanaian player bia se European offer eba obeka se dabi media min ko Europe pese mtena Ghana na mbo sinya ne se Ghana ya system no enfiti place le ntuo kaye na fa ade saa nyama ni nyina no eya emboa place no na mo no de onjin di se player bia e be ja tum se opeso tena Ghana dan se European offer beba yentensema Prince Tago enso edituda the system Europe na kasa no system benefiting athletes no and sportsmen more because omo did some to guidance be eba because nyame bia when it comes to sports no any country ba ko the whole world etumuka nipa boom and once we be decision or the beka no ye be din attempt is never right because who nipa na din attempt no who so vision nyame bia that we ni so a ye ka say choose sa de no any Ghana who so be choose different thing footballers no be no obeka say ye the US Europe at no ananse ibia Germany any Ghana on choose back ibi omo hanom no on choose back obi abeka say person bo house because of facilities and opportunities in nyame wo hon what we have to do is on mine no nyama ye na it looks attractive to more outside no mpo bi acho omo anom beba willingly and then I think say very bad allow boys no when they decide to play those who doesn't want to play we should leave them alone. Well, I am some Prince Tago, Prince of Ghosts, and so the two years on some no. Yet the Jonathan 70 now for captain in the morning of Obuoba Ofori Amanfo for morning show no. And trust now so you offer Champions League game ya the live commentary fi achima sene eba no Bafobia Association commentary na the eba MK London Superstore ende no na swimming pool for aya enkwala na fe mpanifo ya di biaba sanso home decor items bi ti say wall clock afi wall mirror flower vessels picture frame nyina no obepira kacha yeton bia enye fidiago quality perfume style bia na fe brand bia no obabanye bi ato afi enkwala nduane afi enkwala mpabo na fe diapers nyina no oba yeton bi o ya kache kitchen items bi ti say olive oil sunflower oil sardines afi spaghetti na fe ni chi say adia na se ye enuanduane kitchen ho nyama nyina oba kache a ebi oho afema no the wake caps aba hair bands nso aba wipers na for WC wipers nso no bebe na aba boy pm abanye binu ato na bibia nso atimi akofine e de ma otu ho afe falling conference nso aba biscuit aba drinks chesedo ni chema keklan water nso aba keklan water na say efi aya London abrochimemu ne de aba onum bia abati say yes ye Ghana nso na fi ye wa abrochi nso bepiem na baje odie na bibia nso ntinem kofine emfa ema ohwe cha kwan a Tonko shop inside the holiday no ohwe a obehu ye London House first floor Fernamba na fe peso bisan bibia also onimpenifo ending command number 0245401994 0245401994 ofra mpenifo bajo so na fe nya kanyina no omo so metimi abo che dem ma big joe phones and then ya tonton iPhone and then no nasa iPhone 6 Plus and afi iPhone 13 Pro Max no ba boje binu ato iPad ye ton bi afi iPod afi do ni chema Android iPhone Tecno Infinix Samsung iTunes Oppo ba boje binu ato na bibia enso etimi akoye e dem phone accessories nya no ba ye ton bi e ya kachi ohwe cha kwan a na ese wo aya ye ne Madonna Hotel no na ebo nhwedi mfre number na afi nkoma aka we chi nyina no onso onimpenefo endi number 0246 124345 0246 124345. Should you see Captain in the morning at the morning show no twaso. Tempest for
adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba ahinkan 93.3 FM. Ladies and gentlemen, Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba ahinkan 93.3 FM. It's my man of beauty. Some 25 minutes after 7, live on Ahinkai 93.3. Me pacho bibri. Yeah, that's say ugusu awutie yen the sports. And I to admedi ni so. There be a drone here the aka nyina de beka ho ama. So ati ase. My amfa dia kan fanfa so ebreni ho ni yanko anim anunti 27th May Friday 2022. Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba ahinkan 93.3 FM. Without chinti fan to edge in some farmer 28 minutes after 7 live on Ahinkai 93.3 Maakye energy media in the frame your Obuoba Ofori Amanfo they can intend them say na me akra nya me de Obuoba Ofori Amanfo the commander general and soldier. Okay, so a very good morning coming from my humble self to all the members Amuwo Christ Apostolic Church International Family Worship Center Achim Odan Estate Assembly. So to the pastor in charge Simon Tay One Ohokeni Evelyn
baby, a very good morning. And then to members in ache. I did say Bibi Ashe ye dear. I wish I found that in tea and come on so fan to us so Emma na anopai or that in tea said the moon say or brack into emu afutuo emu adesua a debia yesua no eno ene nenso so ne bra so a wo se ye toa so anopai wo that inti de make kire wo so simple me say learn to do good to people without expecting anything in return. Brofo iwie de beba yan kase kase me say learn to do good to people without expecting anything in return. Sua se obeye nipa papa no so ya mostly no menye papa mfa mankrofo a ofo se ebie ne oye de papa o kira no so betimi aye bia ma wo ntina oye no but oye papa ye papa fa mankrofo a unim se nkrofo yi enya de se omo so betimi aye bia ma me asin nia me ya ma wo mo no tie ebia na saa nkrofo no a opese oyo mo papa no nea wo betumi aye ama wo mo ye sika e na ade be ma wo mo omo nso betumi aye papa ne bia ma in returns but ebia na anye the same way se wo ma wo mo sika no ebia na omo de omo be ko nsu ama wo ebia na omo de omo be boa mo abedo ebia na omo de omo ahoden ne be ye papa no in returns but anopa yi masem a me ka kire wo no say enkrofo a me pese oyo mo papa ne ye enkrofo a to me enye ubi. Do good to people that they cannot replicate same. Sadia na wo ye de man nti ebia me third yan am class 2 akwada di. Na me so me hwe ni mu se duru ba bia ono akwala na ono wo class 2 no. Enso me third yan am madi da bi. Ye sankrofo ne papa. Yenkrofo a papa na oye o mo ntumi nye bi ma ho with the same papa na oye ye no so ati ni me kana ati ase obetumi aye papa ni bi ama wo but se e bia eye phone na ade ma no a oni sa phone ahoden no obeto bi ama wo enti ya menye papa mfa ma sa afo no se me to phone ama ni ono so ye den ono so beto phone ama me enti me meto ti se bia Infinix ama no na ma hwe animu so ono beto iPhone amame obetumi aye da bi but ye nkrofo a papa na wo de ye wo mo no omuntumi mfa sa same papa ni bi mfa ma wo sankrofo no na me pese oyo mo papa na akai ama bosumi we yakwa wie no oda chinti sankrofo no ye mo papa do good sua papa ye sua eto na bia na aka wo last money but sua say eka last money we yen ho aye de che sua se eka wade ba akopa wo de che sua sa ade no enkrofo ye okenkan bible na ye wonkrofo ni bo no mo omo gidin wo bible nim not because se na ye se wo mo ye righteous ana na omo ka nyame asem dabi but na eye papa bi a omo eye so the likes of Dorcas, the likes of Mary Magdalene, the likes of Ruth, Naomi, siyasi ya bobo edoso. Na omunsu ministry ene so mo beye papa. Enti obi ministry ni so obe preach, obi ministry say obe kanyame asem, obe bo deliverance obe bibia, but obi nsu ni ministry say obeye papa. Eno na me pese wusua. O pese odi ye, o pese oye ye a. Learn to do good to people without expecting anything in return. Se me ye papa de amasumasi minim se ebre kwa nimu no ne me ye ma no no ono so be ye bi e de ama me menye sada na mum ye papa no a ye papa ne se ye de ama wo ankasa wo ho ye papa ne se ye de aboa onipa a ote se osu ene oseso because Nyankopon se moma ye mu nipa tie o se moma ye mu nipa se ye nsu ene ye mban ye nsu ene ye nseso
sɛnea yɛteɛ ɛno nti sɛ woyɛ wo nua papa a fa hyɛ otirim sɛ woyɛ wo ankasa ho papa woyɛ obi a ɔte sɛ wo a obi odidi obi ɔnom obi ɔdwonso obi ɔkɔ hɔ no obi ɔyɛ bibia bi te sɛ wo a no that same person a woyɛ ne papa ɛno nti mɛhwɛ anim sɛ meyɛ wo papa ɛnɛ ɔkyena wo nso so menim sɛ ɔbɛyɛ me papa daabi wodeɛ yɛ ne saa sua sɛ wosua a ɛbɛboa wo ɔdaakye nti sɛ wosua papa yɛ ɛbɛboa wo yɛnim nkurɔfoɔ bi a ɔmoboa sukuufoɔ bi wabra na ɔmosua adeɛ yɛate bebree sɛ akwalaa bi adi adanseɛ sɛ time a no ɔkɔ school no na maame bi wɔ school ni mu a na ɔkɔhohoro ne kyɛnsee mu na maame no ama no aduane adi na maame ne boa no na maame no yɛ sei na maame no yɛ sei yɛate bebree maame bi nso boa obi saa abɔfra no yie no ɔkae no ɔkae maame no wabra na maame no nso hia mmoa saa ne wiase teɛ ɛno nti sua sɛ deɛ yɛyɛ papa na mmom ɔyɛ papa no a ɛyɛ a menhwɛ anim sɛ meyɛ papa de ama me nua yi menim sɛ ɔno nso bɛtumi ayɛ bi ama me wɔkyena daabi yɛ papa no na wode agyae mu na papa no nso ɔyɛ ama ne mfiri wakoma mu ɛna no asɛm a David kaeɛ ɔsɛ memete ha yi menya adeɛ mfa ma awurade a ɛnhye me menya adeɛ mfa ma awurade a ɛnka makoma sɛ ma bafɔdeɛ ya ma fɛdeɛ ma hunu sɛ me ho sika nyinaa sa ma ya papa ya ma hunu sɛ fɛdeɛ ma pem but gidie ne sɛ ɔmo yɛ saa papa no awurade ɛne wɔ mo enya apam ohyira wɔn sua sɛ ne yɛ papa na so bɛba mfasoɔ de ama ɔdaakye ebia na ɛnyɛ nnɛ ɔkyena bi awurade nka wo ho na dom no ɔso mfa ma wo na ɔma wo ahoɔden a wobɛtumi ɛde ayɛ papa anɔpa awia anwummerɛ wabra ommerɛ da papa no deɛ woyɛ a memmerɛ awurade nka yɛn ho Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba Ahinkai 93.3 FM. Enti enche yɛde na ubon krata mo boso no nso yɛde beto adwumadie no so ɛde ama o Yankopɔn enhyira obi bia odwen adwempa de ma yɛ so Tieku Francis, God bless you so much for your touching message, very inspirational. Let us say na Yankopɔn yɛ adom a ɔkyena abato bɛkɔ so ɛwɔ mantem ahodo bebre no a Central region the ababeto dwa sɛ enkrofo bi di injunction ato so entinya de abato na bɛkɔ so wɔkyena nya yɛ tete no na asante mantem so na enkrofo bi pɛsɛ bibi saa akɔ so but empanimfo dimirika pa akɔ akɔsɔvo saa issue no enti Yankopɔn yɛ adom ɔmo abato no mo yɛ sɛ nkɔm beto ne nɛ but bibi nti ɔmo atwe ne kɔ ɔkyena ɛno ne asante mantem mu apuya mantem nso nyame yɛ adom yɛ ɔkyena ɛbɛkɔ so ɛwɔ Koforidu a cultural center ne ɛteyɛ but emu hɔ baabi no ane ɛsan te sɛ ɔmo de ɛkɔ coordinating council na sɛ coordinating council de yɛnto aba wɔ hɔ ina bi abusua dabi enti Koforidu cultural center and I think say hɔ mu yɛ coordinating council no de abusua yɛsrɛ mo ma mo mfa nkɔ hɔ momfa equal playing field emfa ma obia so ati azie eno no ne yɛkɔ abato no so wie na onipa ne lusu a na yɛhunu sampa wa lusu fairly owini so a na ɛdɔm na gyatum sɛ wa wini by merit so ati azie ma mo nya buga abato no a mo ba beto no die nti a yɛn nsɛm kyerɛfo yɛ ni die akyire no because mo yɛ a friend saying party a mo wa bam nti wo see you pay attention to my activities nyina ne ma hu o ayi hɔ no mo no billboards akɛse a mo yi recti wɔ hɔ no enye obi yayi
billboards na mama susuro no makesa enya o enti sa style idea politics na mfromo eye koto aba obia ma ne billboards dabi billboard na to aba billboards na mama so sa eto aba sika saye mo amuko jina obia nim the number of people ekojina na mama billboards akese ye kane bo kire wa ye mbehyew o man ni musu ayede enti mu yese ya mo hyankrofo ahoroba mo amoye mpanimfo amoye in charge of abato no so no mo equal playing grounds mpanimfo bi sisa Jubilee House tie sa suban tantan no amoda na die 21 ahwan no a mo wanim guase e to mo ama imagine say mo nsakira madwen mo da so tete Jubilee House ho a seat of government wo ho no mo a e wo say wo think how a wo be position Ghana ama obi a ho atono no mo te ho no mo a na bebre no a mafia adwen e na mo de tete ho mafia. And I think it is about time one was say yes shas ye bobon nkrofo bi din nkrofo na o mayo mo ho ahuriye moja mpo mutirimu da no e wo say shas ye bobo mu din I was say shas ye bobo mu din. You are there to think about Ghana. Mami kwa homa ne sunkunko din komo we mra sisi na fei yemfa de obon krata ne nto aso emamo ye ne Honorable Victoria Edu oye MC Bremu Central Municipal Assembly ye ne kwatwetwe nkomo ma me otime nkan no pay mamu ache na do so wadaro ma mpumba ko de adum no ti ye de radio ase ena no ne yete so mampani akufu ado direct mo se unauthorized structures nyina mo hwe na munyim free hono mo eba ne sa no muso musen that's it. Ma achefo nyina chia no pay na asam no sanere ya na mo ka asam no kure yanto sabi e tia wanso na de mene ne ya gen ni esobukua na amanyoi ya manchichire no ya de nipa na eye enhihye eda ho ya womra ya wei enya wei wo mo hwe sa amra no so ewo ho amra no di wususu a asotwe sese ya de ma ewo ho nanso eda ni ehu ya de ya da ya famu de sise enipa ho adwuma ne ye ya bo nipa nkwa ho ban ya bo ejapade ho ban asam no eba na fe ye project kwakogu aban so nanso su nipa na ye nipa na o ye no de ye nka no ho asam o fi ase a wo ye no nipa hu no sa ho ye a wo ye edaache ede asam beba ahye behwe na mana ye aban mu nipa ba na obeka se ni ye ya timamufuo no ni asori agina ene wonya den ene woni di no kwada he ene da asase ban nyakopo obo ni wiase no wo di ba bia de fata no de to ho ba bia ensuo da no ekosi na ahia ensuo ene da ho asase pese enso eda ho na mo de operi nya siye no a ayenim se hai ensuo ntempa na ya obi dibilika no asa wo ye kukobuo bi asa wo hura de property na sin kambra na say ansa na wo de structure bi abesiwo say a permanent structure and also say a temporary structure esa say wo kwaje tumi krata esa say tumi kira wo say aha ya di market e di ama asase a yebetumi asiso dan ya nipa tena ho a eye yie aha say nso de ayi wo wura ebi ebetumi de ayi afuo kakra anaso say enye biribia ebe chero so nanso wo nipa no konkoye baabi bakwakohu wo na abisa empanifo a ewo aban mu me kire say ya wo physical planning officers ya wo wo ne ya from say town planning for wo mo na hwehwe sa anya me nyina wo ba fie na abisa no so minim ho hye wo nim ho hye ade na sesa wo ye wo nim ho hye no wo ba so ma kwatwe ho stop work ni be si wo sa ka muru mu wonu ma stop work na wo so de yi ba ko ato so blog ba ko ato so no mo fi atie wo de be hwe na ka che ni se wo nye ni ntantem ono krache na da tia kire ne kwan se ya ni ntantem ni nya du wo nya sisi ase ha de yemu dan what be that na nsu ato na nsu na mara no wo nya kwan nko na nsu no nya kwan nko no he no onye se no otai ho
to what I want your net to the country bed, who say, can you not consider a yirimaho? As you name your yiriko, a day, you be a cocoa sit dying, and answers who are over strategy, a war, and sure no aminum, and as you sure no quite. Not or number. Not say, none will fall, and I'm running and sure fire, and I'm running road. Why we are quite a catcher what Chimney for say? I won't know. I'm wow. Minimum, maybe this year. What she was to die, which was a real and need a baby at that time. I was 60 years. What cost you go to more? You're going on, I'm some mammy. She won't see die, and sure, my wife, I'll be a year behind. I'm saying I was him. What's the meaning of baby and two? And she won't pass out to mammy, and I'm going to be so much. What is that to be? And here they are some. When you're sure, quite qua. Bripia is sick quine. Sabi a lot of coins so, or Jadini, I didn't store dying. When you would the war, as I will be any son, who are you never had a good coin, as I say, perform, who are you never had a war. Can't have a lot of coins so, who are they, one casa the nipper, I covet, Eddie are true, and answer lab, not a true, one on the soil. And sure no, now I've seen the peer free, so I'm not better. I thought I was saying, sure you book a lot of fines, and saying. Near to two, there be a show for Biano, no show no air no quite no how. And say near my near aside of one up a bought a bind. Yaya Cassaya see who, yea, shall she buy a year in a GSC, you or my ma. Not who said your Uwasika. Then, what's you dying? And I said, so why a project to be? Now I say, not yet, you want to repair. Now say, not yet, you want to repair. Which is what the Queen, Abrabo to Queen. Now, a week or woof in a year, and to come for when I would have cost for flat. Kawaya me, we are sat near Queen. Then be I a prayer I'm going to go a buying so. A buying a dear, one enemy. Now to my Mufonia, we are study as a fear. Yet, be a yano. I have a such a nakano. Monsieur Mo, the Hoka wants them. And my temple for another piano so. I can't somewhere see a catcher on your catcher. No moment, you bad dear. And since I'm one about the near who quite say, a buying a assembly. And of course, I assembly when that's a CFA. Near one nipa, what will you word to my? If you can't plan for, but she may swan, I buy it chill, and say, okay, yes, almost one musical said, one more call, one strike. This I said, Jumana Warrior, Sukuru or Koyano, Sir Jumana, a chair on the Sunday, as one family. Let you pay a who, you pay a 110 million. Okay, just the kind of see a year. I see. You have 2 among me, my kind, many use the executive meeting. A woman can want some. No, Messi, one met you. So we, Uma, quite my permit, and I want to quality see one more. And this end I didn't see a few. If you have a year for your one that didn't see a few. If any compensation be other bound, you were the year, chrono, Mrs. Shire, and work out task. And to be a market, say, may sit down. Now we need permit, now we need side plan, we need share, not send your sabi, and penny 40 beans so. If you can't say to town anyhow. I said, so if I cross your path as the you are Toamano. What's the young in trouble? Young in trouble, and 2 years the papa and cow, but 2 weeks out. Now, Mammy, what are Roma, Minchuano, but the who can clearly not to say. What appreciative problems I will go through our assembly ho. Say what me who are boss way, na yen 2 1 amoy and chedo. Ya 2 1 amoy 2. Na make us a would be in the Juma oye. So, a would be in the Juma office. Ya can't just say that now, so I am Chiao. And to me, no one would be a man or come once. And in Cherry cry, missing none and sons and then 9. And I know we are meeting, the situation of catch on Crown San and Yunana, and then the other better. That's a young air course. So, a baller near 2 baby, see a 2 baller. What a Nimka Crana baller chances from what you're cooking daddy. What they are so cola, one friend we could have a political bag, why and I just asked what the big job or you could see, what should have good shiny fun, you are Jemu Boko, what they are to. Then she appeared not for Sanka baby, that is you don't ever. Yeah, do however, you would the row at the chair any other side, or you put us a new one. Why, your Christian or your Clemoni,
onye ka mo ni awo ye timanuni aye nim say ye sumi nyina atutu ase ye be fia gatati ya fa nipa ye tuom kaso wo mpra obi pra loro kwan so no wo pragu gatam Mr. Nimu fi no ba wo pra wo pragu gatam ada na nya wo mu ano na wo sanfenti wo no no ba wa pa be fa koto na wo pragu gatam enti ya nya di ye ho abro yen timanufo no enya di ye ho abro aban ne de wo ye na famu de enti no wa fa nipa wo tuom kaso wo mo hwe sa de na wo mi afa onye tua wo ka na wo de wo so wo nya ne tene na wo ba jisika na wo ka che nipa na say ne ntem e tu ho ana mo e ya mekan no ya hihye ne ya hihye ate wo de daada aya ye mi fra se ye bi se mo hwe ya loro kwan ho me ma wo mo ayi sampan fo no be yi kiosk enne nyama bi atete obi wo kwa no de me signboard de su wo be buru na nti ko de ho wa ya yie na yie ana program ko de be si wo wa ya yie enso si wo emfa ne ho wo twam no koba na tutu se wa wo je hia wo bra ba je wo ba sam wa me no ka se e da su wo be ti e tutu tinga e wo kwa ho wo to we dia ne wo kwa ho di table ne be so nya structure wo be ti me eja no ho ko wa to we anyimre no maso fakoko si efie na wo ba wo di aba wo just wo entu so kwa ho tan wo mo di chiye e to ne ma chiye na tete aya tan e se wo so sano no o so sano wo mu si ne koka ya ne de be frasi na me ya demo a ye be frasi enti me frasi bi so aka se obi biara so woni pa kura woni se ba bia wo bu bo structure na so wo bu ma ye ka kire wo se you move ene da susi wo no mo no ye nka hwe nkire wo emra no e wo hodada ye be ba be duri nyina de du wo no mo na wa ba sa me wa be ka kire so be di compensation. Okay, nti ade abaako a me ankasa me wa assembly me hu ye ne se ebu anu ana ne odi omu anim se aban na musi no proactive te se wo a na adwene se wo kɔ unauthorized structures ni nyina ye koyi afiri hɔ a obehunu ye se order from above pani bi firi baabi se mo mane wo hɔ ma mo nkɔ pani bi amfiri baabi a ma abon se party constituency chairman secretary empanimfo no mo nso aba nya yeyi obema ye party na ye unpopular na ye kekeka ho saa nneɛma yi aya na ɛkɔ so yi nyinaa no onyi ni se eno ka ho bi ene ma muhunu enso muntumi ntu ho ana mo yi eja be ma no kura pese de wo kan tro ba kokura ani se na ka che se me ma ye fira se ye tro mo ayi no ho se na wo twemi emi nsam ye betutu saa ne ma nyina e wo wa na obi fira ye party ba we de anya party pani bia party baby a wono ba bia wo tie ma na wo mo kasa na wo mo sise na so wo mo kasa no wo ti wo no mo no wono wo nim the writer wo so a wo ti wo bia na wo ka kire no ya nyina ye citizen ya na do kan ye no be a citizen and try wo keke and try wo so obi na emra na meka etu wo se wo ye no a enye no wo menua we de no kure ya ba kra mu dodo enchiri mama ya fam yantiase ne fam ku yechi o ubehunu anu obi akwakokobo sabi opani bi bikwa na nya ban mu ni o opani bi no aba me wo fa asia me we ya mane fansi o na me ana me so wo nya yi kakra na saya de asudru won mo de ya mo onu ni di MC no na nya amane ene oba ya no yi ni amasa de wo ken ekosu wo ba bi a kan kan die papa yi sin keke so wo be ye adapa be ani amono na wono wonya support we ya haidie susu be ya famudi na me ne mbo afu na ekoba se ebia waso dai se de me pese me yema achim dan nie na nkrofo bi aba be osi akwan o ma wo kwan onyi ni se ene nka wugya mu kura kope oba bi tina se yesi dimpa yesi ahonya wo ana anya na eno ana wo kan na su ye nyai esan se ye ya eboa omanfo no dudu no na beboa yen kakra bi the selfish people among us wo mo no wo hisu anu kwa ni ye die no onwe ni nyonko onwe ni nua ho sade a me ye da ti bi me nua bi ho be kire no ensuo be wira kofa me asonasi no no le de wo ni tikanti wo se tinchina amaye no ye ye ne de mra no ese sa wo be sha abo ha ya ensuo no mo no mo nzogo jansi yiso anso ma si ayi wo filling station wo unu mra do teki wo mo ansa na wo ye almost start wo be speed na officers me mo ho chire wo na me ma police fo so ba mu enti je se ni pa kro no wo ye no we make sure so wa ye wonyi kwan e ma nsuo no
want to you wall afesio entimi enkonkofo how Emma me gina wo mo so kete ehwe say department bia wo ye involved say fire service say wine say wine obunina kabo mu eba ho ama politics for the crack abrom say stop work kosi so mo ye de say wo mo ye enena watimi de anya ho ko yes asene keke so atonti ewi akire na abo abofo na nkasapo eye me say dwuma ba kurom amomo nya bia ye no me si ho kwan na me so muni muni amoka da chinti o yiye nti enye oba akofo yiye enti ye hwe no wonya de tene wonya de tene na wonya bi ya ebe wo ho da chinti ebe ye ne be wie na fe ebe yiri ensuo de afa ye nim se ho da mu yi da ho me ma mpanifo na so te se do asase o mu hu ni sa no ensuo kasa da akire o makwa akɔhwe o makɔ akɔhwe me kyerɛ wo mo aso wo mo kɔ no mo kɔnkɔhwe ansa na wo mo sa ba kyerɛ kwan a wo mo fa so enti na ho no da so wo no wo mo nya de tene a ye ntena ho hwɛ na nsuo me yiri kan krɔfo ya no enti na hu ni sa okay enti ne krakra mu na minja wo ne kɔtoa de wo yɛ so no ensu yiri a ye ka ho asɛm won kran yi enye wo nko a na wo manya ye ba yen so yen mansinim ha no mo a baabi te sɛ tubotom ensuo to a wo ebinom a wo ho kyere wo mo enye wo nko a akotomori asene potam ho nyina da eno nso so enhyehyɛ ben na ye de afa ho sɛ ne be ya ensuo yi nyanya mu kɛse enkofa wo ha bi ama ye yebesia no na ye ntwɛn ma ensuo ne konkoba ansa na yakotutu ho anamo that's it eno nti ne wa family members kane no na kia do ma adwuma oba akofo hu sɛ ne fie ensuo ha no wono ne ma ana manhwɛ ne ofo wo mo boa mo ho ano ni ahwɛ ne kuma sibre ensuo akasi anasa odan asase no aye wo wura ene bepo ti sɛ wo sane bepo bia obenyi wo wura wa ase ya no na sambe ne hyehyɛ ne sɛ ya wo project bia ye the whole country district ni nyina mu no ye almost select 25 ye na ye project no ba ko the first phase ene ye dia ye enkwantanu ubehu se ye store so ne station no wo ho no second phase ene ye de esan ye Kumasi station ho third phase no yes ye twinsu drain and the drains no na say the ye gutters afata de ye wakeka nyina ye de won krata sam ekọ na me de betimi aka kira obi a ne se ye ya tete saa bia no ensuo ni yiri se de ewiemu wa mo hwe ewiemu no aka kira ensuo wo soro papa enti wuni no entra wa mema meto ana so se wo hwe de ensuo no atwe anwea abesi kwan a mo hwe se mo meyi gutters no ewo ho ama akototo ensuo na nkasa amena no mu na hamo enti third phase no saa fie we say no ye be start ehun adwuma ye be ye de to so bio nyame adom wo mo a wo bobo me ya wo kan assembly members no MP ene wo mu hyiai so obi a fa ne mpatamu o hawa ewo ho no emra wade ne common fund ame me binom se wo mo so wo mo de wo pese wo mu etwa gates no etum ebra ye nyama ye we say omo de efa adina omo etwa gates no tum ebinom afrase eyi wo mo de ukosoro daya eho wo mo boa wo mo ho ano eye egidi kakra ena wo mo de mpdia no bi aka ho ena wo mo yi sa gates enti egusu a ye hwe sa project na ye be ye no the whole municipality no mo ye ba be ye ti sika no na ye hwe anim ena wo mo ho enhyehyeye na bra enya ye mfrase yi bi ye be sire ta assembly members ni nyina obi a sa de ni bi wo mpahia so no wo mo de so obaboa wo manfo assembly member wo saje ne se ese so tumi boaboa wo manfo ano wo mpatam mpahia so na ni amaka kakra bi a agi masababu no mo akasa self help mo akasa wo be ye bribi na assembly ne so abeso masen we de ye boda wuro krase ye koye manduma ya ma na wo ma na wo ti ho no mo no a wo ma ade tutua bi ebi a wo fa sofi ene ayi a mo betumi atwa gata no na nsuo na so mo akwa amamo wo se men kodi a ne ane de wo ya sa na wo ya ye ma abofo tisa na ya hyehyɛ okay mami ma yenase na yenya okoto ade oyɛ so oba na ya hyeda pebre na ya besi nkonwa nso ofie ha nkasa ye da se anopa yi osme da masepa me tie fo nyina na men kamo amen
nyame enka nso ho pa nti yene ya maame Victoria Edu ono no na woboa ye mpotem ha no mu a Bremu Central Municipal Assembly no oye aban anamusini a wo ha MCE empanifo mu bomboko de amiadum koko nyame adom nso me ho ye pa na sisi ade slangs no na yesua slangs nti ya no kasa kakra bia na ya adane yesi ye wo no mfa usade ende slangs wo ho na enye ndranka menim se maame adwo asafo oko ayi aburuchire kodi boso mi a hutimi slangesa hutimi slangesa me na o kasa mjinse broni o mjinse broni ntileta wa adwin bo ni dinam se ara na wo nhwe nanim dabi awuti audio yes mjinse broni kabrofo pa slange pa ma hu se o kabrofo o ka na so mu dwe no party adwo yi so ye ne te ayi kwa benya ha no wanka party tena Ghana ha DMP a wanka party oko oko US na nsan ye no wa sha se ka party no was a party I love my party and then a party yo yate Ghana ha twen o enti asem na no enti dia na ebobọ kwa ankrofo se an ye do am call privileges de also want ho ma che kora also want ho ma che kora nti mo amo se ye de maame adwa call privileges de fa hinsin ha no also no kuru bi anim enya ono nko ana mo de no koye kan ne so anko ana o mo koye dabi sama yes o ma san re schedule no se kana ye ndra ne ye Greater Accra Regional Minister and I want to me uncle Kennedy there almost wa try bro mo say ne ho mfa no nti okọ abruche kakra okọ hwe apomuden asem ai and I'm say privileges committee na nkasa beje wo mo nsem beje wo mo nsem beje wo mo nsem parliament na nkasa mu kura ni sika a wo dey bo ne ho bra oya the privileges committee content ma mo de ye adwuma ho bia sese nti abano endro yi ma ibu afu backbin I say parliament is not one of your ministries that you can deny them of their funds. We are not, and we won't sit. Ma we ye kikraba also the parliament is not one of your ministries that you can deny them their funds. Give us money. So much you pay. Members in an no can't in general duties. I want to you free so and pass mama you free so tentem why you be that? Why be that? Say how? I could be paying everything bam. Yeah, can parliament. Also, I could tell you be able to so. See, and Sanko can ask him. Yes, I have money. When your papa. Now, and that's also the saying, you be sending our quite a company. You be sending our quite a company. See if you just talk about some. Aye, I'm a tomato so. Oh yeah, I know they are too soon in any. Mungangu. Adam, Yanko, welcome. Yanka. Commentary. Where you near Bubales in any dini. So I'm not going to buy it. I also train commentary. Welcome to Nantia. Commentary be out to soon. And upon our trouble per minute, me and sa a higher in kind. 93.3 FM Maakye so ne wa ye de obokrata awdo abadwa so na poso ba besumo Ghanaian Times de obokrata na me de hyase omampani na nado dan kwagufado ahye Africa Development Bank say woman amrado governor no wa hye ne se osada wo mo hwa ntoto ne amasa de bia empeja ne mpunto bekoso ewo ye mpotem ya no musi ebibrem ne mpotem ni na kratafa to so dunsun and a Ghanaian Times edisasimwe ebai also for chancellor hwebia yeso tourism minister oruminya for Owura Mohammed Ibrahim Awa akranfo ni danum sei ana krata ya tratu na sese ai COVID-19 ba ha adwen pa wo ensa hwebia ya wodro de say
apro Kumasi Achima so big tree te se Kakum National Park ene mia wodo bia yensra ha bia ye wo Ghana no Owura Muhammad Awa kasa Ghanaian Times mu se be ha adwen pa na nyame adom wom tutua ne wom keka bomu ne nyama wodo bia wonde asiesie ne nti sese COVID-19 na be ha wom no sese wom sen gira mo na so a wom a record 170,696 tourism arrivals ekononim pa ose anu no nam homu chichemu adioso mienu achiriponum 72.5% ekosoro papa ewa fimpinu ne adunu baako first quarter ehun sem da kratafa toso dunsia Ghanaian Times eno no Ghanaian Times ko ya ade Owura ya fanu edu amanfo akona ho megiemu no e Major General Francis edu amanfo no a national security coordinator and on so catch a for Ghana say or so one pass woman first ma Ghana fontin can be say amambo no said the woman no ebet me atoshe so abribianti or sada say woman hwe enya ho tutu e katafato so aduasa mienu 32 and a Ghanaian Times edisazem wen so ebai na the new crusading guide where the new weekend crusading guide the obokata na mede etwaso na wode aye kwadubo panyini ewo makoko Ghana Maakye special prosecutor Owura Kisiaja Abenfo nyini ede aba ana wotre musasisi a aye Sir John aye ne sama sia krata hu sema ko bebre fa chimota aye land ne ho no wotre se forest no sisi ano case na baba kanisa nti ono ehwese ye de pepe yo na asa tentene enso betimi aye adwuma ehisi ade se John atimota forest no sensem no enkata ase no no opanisa ne nsaka obehwe so se wo mo ebema mra ye adwuma won asem ode aba sanso ena ode mpanfo mieru atotoro di omfo nyidi agu ya wo Asante Mantamu tutani di ma MPP amanyoko ni ye chama untumi ni fonyi ada sanso ena eye koka wode no kwaku apia ono so fonyi so eda ha yesimpanfo mienu we ene ayere se benta ho Asante Mantamu de obetimi adi nkunim na wadi MPP amanyoko na nim kan wa fimpino ni aduonu enan anase visa abre mu ekono se tutani no ehonsem wode aba ti omabato no ebekoso na owie ya no ana wode eye wosoafo so ohwe ensase no obaade no ma wodo eso foma gudie ne ntoto nyina aka ho eno eye Owura eye Abdullahi Jinapo ono so mfanyi eda ana wode atudwa kire mu se wonum so hwe ani mu pa se eye Atimota Forest no enkrofo bi a wonum ebumbom mo ese wo ma wiewia ansase ni bi ni ade ni nyina no yede wo mo enso ebe family akwan no eso ho ansem so wode aba the new weekend crusading guide ABC the obokata na chance de aya ginyame to osi ade bia tese nanimbu ne dwa na onfere ade no awa na dwo so betra no ginyame aginyame pe ne betumi ti yase kraman onfere ade na nya bolgajum kontra he ti so onfere ade na nya ABC the obokata the obokata de nsama chama untumi ne abronya ne Owura Jeff Kunadu obia Jeff epoemantemu Jeff ana afino kwakọ no Owura esibu ya di mpenfo kuku da makoma kun nan foni ato anu se NPP regional elections a ebe kosui sangofo we na pribi na no wo mo chese se ni peya wo mdo mfoni abei ase wo mbetumi adi nkunim pa chama untumi Asante Mantemu abronye Bono Mantemu Owura Jeff Kunadu epoemantemu Owura esibu ono ya inva Central region. Sibu Central region. Ano so say ntiase sani panen likely say won betumi adin kunim ABC de obokrata na kasa asemwe krata kroya san abo amane ode Owura Gabi Asare Ochrim Dakun enfoni aba ono tire say NPP o say watire krata watire bibi afa NPP regional elections ebe so no Owura Gabi Asare Ochrim Dakun akasa fa ho krata to so miensa eno no ABC de obokrata kroya ebo amane se Ghana ye de ensa kohye apam anase akotintim nkrata bia eno no aye $69.88 million I say renewable energy agreement yano so yene amman bi so eko ti yanya ade atum ABC de obokrata ena din semwe bai Republic Press the obokrata no ena mede eba Republic Press na wade atudwa ekire mu se
ɛyɛ onimanyamfoɔ ɛyɛ atatea ɛna ɔno nso de ato dwa kyerɛ mu sɛ MPP amayɛko no ayɛ ɔmadwene paa sɛ ampa ɔmbɛbu nwɔtwe no mu sɛ gyɛn deɛ a ɛneɛ ɛyɛ Alan ne Bawumia ɛna ɛwɔ sɛ wɔnom ɛde ɔmo ɛkɔ afempino ne aduonu ɛnan abatoɔ no ɛnso so nti wɔsi wɔ ese no ɔno deɛ ka Bawumia ɛyɛ frankatuni na nanka Alan ayɛ na bɛde kyire wɔsi ano bɛtumi aboa MPP amanyɔko no paa ɛna wɔde ɛnso aba wɔwie yɛ no ɛna wɔde ato dwa ɛwɔ Republic President Obuoba mu ɛsɛ assembly member bi ɛna ɔno nso so yɛsɛ yɛagyeli no yɛsɛ wɔnkɔ afiase na wɔnkɔ yɛ adwumaden fa mu ɔman kɔkɔ Ghana na ofiri mu fi ɔde bɛsua nyansa adɛyɛ a yɛsɛ kɔkɔ akɔrepu obi nti ɛho asɛm wɔde aba ɛwɔ de Obuoba yi emu wɔwie yɛ no ɛna ɔsɛ ɛyɛ maame bi so a wɔde mfinhyia pɔlepɔlepɔle aduonu 20 years wɔnyɛ ɔba atampa ɔwɔ yɛ no wawo ntaafoɔ no nso so a wakɔto ɔmato ɛyɛ abulam akyɛ sɛ ɛha adwene paa ɛno so yɛsɛ yɛasɔ no paa akyi ntaafoɔ mmienu ɔkɔto ɔmo agu ɛyɛ ntunsuom anaasɛ abulamu a kyɛ sɛ ɛha adwene bebree yɛsɛ yɛasɔ no paa akyi no na so bɛyɛ hye ɛho asɛm Republic Press ɛde aba wɔwie yɛ no ɛna ɔsɛ bɔ amanneɛ ɛwɔ Republic Press de Obuoba mu ɛsɛ abatoɔ no ɛba bɛba so mekyerɛ MPP deɛ no wɔnom aka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ wɔn bɛhwɛ ama asomdue kwetee enso ayɛ adwuma akyɛse we kwampo no Ghana abakɔsɛm si ɛbɛto aba pa na asomdue sei ɛbɛkɔsoɔ no ɔmo kyɛse ebi nsi da an deɛ bɛyi ɛbɛyɛ foforɔ koraa enti ɛho asɛm enso ɛno no ɛyɛ dɔme kwabre nyamra hyɛ bedwane wɔ nyamfoɔ Sarah Adwasafo mfonyi so ɛwɔ ha ɛne yɛse ɛnra na privilege committee for no kyerɛ sɛ ɔno ato ɔmo nsa de afrɛ no wɔso ɔno onya ɔmo nkrata asɛm biaa ɛkyerɛ sɛ ɔno yɛhia no wɔ Ghana mmarahyɛ badwafia mu na bɛyi nsɛm ano anaasɛ privilege committee for hia no ɛkyɛ ho asɛm so wɔde aba na national security for kyerɛ sɛ wɔno de bɛto dwa sɛ agya see something say something a ɔmo de baayɛ no nkurɔfoɔ frɛ papapapapapa na obi wɔ no ma ne deɛ ne yɛfrɛ hunu ɔfrɛ wɔn ka asɛm biaa wɔfa ne phone na asi yɛ mfrɛ nti no ɔfrɛ ɔmfrɛ nti no ɔfrɛ wɔgyina so saa peke no ogyina so wɔwɔ ani no ogyina so wonkasa no ogyina so ayi baako bi man baako bi no anam ne kasa ɔse see something say something ya obi frɛ ogyina so ɔse hello baba yes see something say something hello baba onka hwi no ogyina so am say baba no wahunu so see something say something etimi hu bibi a ne mafrɛ ti me ba adwuma kura no me hu ka kura na metimi afrɛ si me hu ka dabi anya sa no pese mo kyerɛ I don't want to say anu uchema see something say something I then etimi hu kura na metimi afrɛ ne maka bibi ma hu sanitizer si ana to say something sanitizer is you no so aka bibi jam say etimu nkyerɛ mu ya brafo no abri ani so timina na otu no mu ka gya say hu bibi aka bibi a say ono so o say wa ma ba be kyerem but the omo ka no e wo say nkomo ma enjemu no so ye adwuma say bia hu se obi enti say bia hu se obi abɛfra mu ma say something I'm put there many ko boss na me so me kan okay be hu fata so see something say something but say see something say something WTA national security a launch na dey say if you see something say something I don't must crowd the number aka ho also say sanitizer who dey am nka den who dey am nka den who dey am nka den eto obi kucha se ka ba kura na wo se mitimi frɛ si anu so metimi afrɛ se ka no betimi da bedu twa me no crowd sa campaign me hyase wo ha crowd da nsana ba be hyase e se aka Ghana for ho ye be hwade ni din akire asɛm ko ba baka sa brante no me usuro ne nam ha wo sa be no akɔdu bi hone so aja se enti uhu bibi a wo kwa burukyire a emere wa na o muntimi nya adwuma no ya shada farm ya employ mo nti emrewa no krampo kra ya employ obi ma so emrewa no muntimi nkɔ afro muntimi nya hwe no amte fa akɔ mo tia ya hadie ya bɔ mo bayie no okɔ aburukyire a ya shada employ wo mo wonu dwuma wo mu di dabi o spy
Otifako. Yeah, so money is one money aduane. Or said that no aba be rest ne nsa wo. Aso ji o friends and wo bi so. Nti odi gu ono no o hwe de ekoso a. Aside there some some cameras around o. Sir? Oh, Erade Bruni. Any pa bi di masa. Am ko am hu bi. Ana omu hu. Amu. Na me dwen wa because yankofo bi o man mu a metima ka say o man said that o man tena Ghana ha o. Omo entire life ni nyina, omo live ni nyina wo akwasi broni kurom. But me wan wa say omo su na nya akonya so be ye mpanyimfo wo ye man mu. Enso still na no enti omo koy na ntete be omo koy dai. Adisua na babadie na omo so kodi wo. Asemsebe. Aya na medwene wa menti asem say ye mpanyimfo yi. Pa. Mawie. The custodian the Obuokrata nam de to somewhere the Obuokrata na poso. Ejodifo ewo Kumasi ewa santimantima ka kire esi ahine tu ahine delegate MPP de no say ma wo mo nto aba no e ma chairman wontumi. Na apoyamantemu ana owura ba kwa no so pre jemteni edibre no. Owura Kojo Buatin agin agiman. Nimfoni danum si a yasi delegate no eta na chipa. Atimota kwaya ho abansemi ane aso so afo hwansa aseso orumnyafo abuginapo nimfoni da se na asma kan se we frase pensem na nsem na open wakọ afiapem ahankro duonu enso 1927 transactions awama ye ane we frase trazy said be obenya information needed na odi attract anya ne actual fact said be obetum di Atimota Forest no eho ensa woso the custodian the Obuokrata na the Accra Times the Obuokrata nie Accra Times no che say yewra speaker of parliament ma se bedwa mu chamene ana na no dam a waka sei na yaso akasa pa ana o chemu say afuwe di emedi agro so wonim na ya ban panyini bi na wadi o mani sika ye ne beto abamla se bedwa fiam ya ne abebusa wo sa osu yam na sebe dwani na so nim se sika bia fa wose ase ana se wunsam a ana fa okotokuem a ya ready oso ye bema wabu nkonta ai ye mejeja ho kura isi ano ye kura ye nya sika aye nya bi enti eno so wasem wode aba na mi hu se kuekuofuo bi ene mpanfo atwetwa ani ntimi wonmo ha mi hu obi akura no mi hunu eye endi samanyo konuka samafo panyini eye samijanfi ni fonyi ma hu ha ana ayebo bia ansa ono so ye swetwerefo panyin so fanyi wa ha ani omo doso ana omo se ye fra omo eye Arise Ghana ana omo se bra ne ba bia duru no sadia so omo antesi na nadangwa gufa ne ba omia pa na se eputunyum omo ga so mbe no omo anhwa mo anya ani de ha beba pa bia Ghana so kono so de nye tie so omo tie gu na so ne ba omia no se mo bosha mo se mu bedi so na se munya nto boase me yesha ne omo anoma be na yeshe ana wonje wieda eti awonsam yase aye bebre e wada Obuokrata yi enso emu orura bu tira pon wonsam ye dikade ama odada ana sanso ana ye Sinari ayedina no no de Sinari yaso ono so bo NDC for delegate for so kokopa obo mo koko enso de Obuokrata yi enso emu we aye the Accra Times the Obuokrata ni mu ensem the Obuokrata ya to the weekend today ana me dey to asama weekend today edinfoni bi ato entwe bi so na infoni no eye nipa no hwa ya papo eye yade na eye nipa ko sa yade ni din the monkeypox eno na weekend today the Obuokrata ni busa say eden any monkeypox what is monkeypox eno ubisa no pay na yaso ko bole ento aso school mu bole SHS assistant headmaster wakwa akọchi abaiwa bako watono mo na anya se one ne kan na oti ase no se manyi o se ai metimi ade ana se bia me your assistant headmaster o se ai minimpa o ya masis assist the same say o ya kokran so mu oden obetimi atwimi kama ni na ate se one abaiwa na nka ne se o defe na na okoto hye no so se manyi o miso esu eso obeje agwagwa da memma no ama say making yache assistant headmaster Dima Boli SHS weekend today and the Obuokrata we musem ebai the founder the Obuokrata no and yade eto aso
the founder ɛde atoto duanya nintina wɔn ma kyɛsia ɛwɔ da ɔbɔ krataa mu ɛna ɔde ɔmo mfonyi ɛde aba a kyerɛ sɛ ɛne ɛnya agorɔ ɔmo nyinaa dodoɔ naa no ɛyɛ adwuma ɛwɔ ahobanbɔ adwumadie no anaasɛ ɔma so ɛyɛ hɔ ɛna ebi nso yɛ akyerɛkyerɛfoɔ nti wɔsi sisi am no kasɛ national security ministry no wɔn ɛne ɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ nkabom eku a wato di sɛ nat wɔn mo anya ntiase apam a maka ɔmo abom sɛ wɔn bɛhwɛ na ɛyɛ terrorism no ɔmo abɔ ho dawuro paa akyerɛkyerɛm ama na akɔ fam ama sɛdeɛ ɛbɛyɛ adehyɛ no so bɛtumi ate aseɛ na yɛn nyinaa yɛtumi abɔ yɛn ho ban agye yɛn ho ɛde afiri yɛn nipa bɔnefoɔ yi ɛnso ɛnsɛm wɔse aban no ɛtumi ɛde ɛyɛ ɛhyɛn baasi no maako aduowɔtwe 80 ɛna wɔde akɔma secondary schools ahodoɔ no nso emu na wei ni sɛ no wɔse baasi na ankasa sɛ no ɛyɛ aduoson enum 75 ɛna afei ɛyɛ pickups no nso ɛyɛ enum tukan nyinaa bɔ mu ana ɛyɛ aduowɔtwe ɛho nsɛm nso ɛwɔ ha no ma kyɛ so wɔatwa baasi ne nyinaa mfonyini nso ɛde aba ɛfɛ paa na owie yɛ no ɛna wɔde ɛyɛ deputy finance minister onimonyamfoɔ dr john kuma mfonyi nso ɛde aba ɛna wɔkyerɛ mu sɛ mmdcs foɔ no ɔkɔ ɛyɛ mantam maako mmiɛnsa mu a wɔn afiri ase a wɔn nso yɛ nkyerɛkyerɛ de fa u-start ne ho nti u-start no ɛno ɛyɛ sikaboti aban ne de ba bɛsosɔ ɛyɛ dwumadie ahodoɔ asene sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn nso bɛtumi atwerɛ mu nnwuma nso emu nti woyɛ obi a obi awɔ ɛyɛ berɛ mu fifiri mantam ya wabie ɛyɛ ayi company bi anaa woyɛ w'adwuma kakra business bi na wopɛ sɛ wonyɛ sika de hyɛ mu a aban no hu na wɔbɛma sika no ade ahyɛ mu ne mu atumi nso apagya ɛno ɛne u-start no nti wohyɛ ase na aba no abɛso wasene wei ɛyɛ the founder da wɔbɔ krataa no mu ɛnsɛm the herald da wɔbɔ krataa nam de to asɔ mo abusua na yɛse Ghana yɛtumi asie sika boten 1.2 million US dollars a ɛno no ɛyɛ World Bank cash na wei no yɛsɛ yɛ modern bɔ a ɛyɛ napo owura napo ɛne owura Dr. Adutum nyɛ sɛ ɔsoafoɔ hwɛ ɛhomasua so ne ɔsoafoɔ hwɛ ɛnyinam ahoɔden so dentist ɔsɛ ɔbɛyɛ energy minister wɔn ayɛ adeɛ wɔn asi sika boten 1.2 million US dollars ama ɔman konkron Ghana World Bank cash ɛgye ama yɛ yɛde ɔmo mfoni ato anum sei the herald kuro ya ɛsan bɔ amaneɛ sɛ ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo was set up church relation manager ɛne diaspora church mobilization jobs a ɛwɔ natenayɛ saa na krataa ka kyerɛ mu saa a ɛho nsɛm ɛdaa no mu sei yɛsɛ odododio MP ɔsɛ fata sɛ ɔbɛyɛ ND Samanyoko no domkuma no ekuo okay ɔno nso kasa fa atomota kwae no ho nsɛm ɛna odododio kane mampanin so ɛdi ho nkɔmmɔ yɛ ho mfoni ɛdaa no mu sei last minister finally okay dinka brobro so dada ɛyɛ the herald de obokrata mu nsɛm dia mede atwa so ade amamo ɛyɛ the inquisitor na the inquisitor de obokrata ni mu no ana ɔde atodwa ɛkyerɛ mu ɛsɛ Ghana kɔyɛ fa so a we kɔdi ka de mam dada aso ɔmo yɛ nwumasua so yɛ no so ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ 1.2 million World Bank for asika bi ɛho nsɛm akɔyɛ de gyaa a na ɔkyerɛ sɛ ɛnya akoro na asante mantam so ana wɔde atodwa kyerɛ mu sɛ sisiam no kasɛi no amanfoɔ bi mu kyerɛ sɛ kyama ho ntumi yɛ maintain no delegate ni bi so sɛ dabi yɛnyini firi wɔ ɛho asɛm so akɔyɛ bebree ɛnso ɛwɔ hɔ nom a mpanyinfoɔ ɛnso ɛhwɛ na wɔn mo apɛ ɛyɛ ne pharmacy ɛnso ɛbrɛ na ɛyɛ wɔsoafoɔ nso ɔno na ɛhwɛ gyadie ɛne ɛyɛ mfididwuma ɛso yɛ onimonyamfoɔ alankɔdwo kyerɛmate na ɔde ato gya kyerɛ mu sɛ ɛyɛ pharmaceuticals no yɛnhwɛ na yɛso yɛtimi mu mmɔten na yɛmmie bi wɔ hanom na ɔmo so ɛmfiri aseɛ nyɛ adwuma na sɛdeɛ ɛbɛyɛ nnuro ahodoɔ a yɛ produce no ne nyinaa kɔyɛ sɛ yɛkra deɛ fi nkurɔfoɔ aman so de ba na mmom yɛso yɛbɛtumi anya bi ɛwɔ yɛbɛtumi aboa ma Ghana yɛakɔ yɛ nimpa ho asɛm so wɔde aba ɛwɔ dɛ wɔbɔ krataa yi emu na Europe ni nso so wɔgye na wɔmena paa papa yɛbɛdi amia kyɛ sɛ yɛde na asɛm yi kɔkɔ ɔtoa ani ne yɛde firi hɔ ne yɛde kɔ na yɛfrɛ wɔn a witness na asɛm ne yɛtumi ne wie da nti baabi ɔmaduru no so ɛyɛ the inquisitor da ɔbɔ krataa no ɛde mu ansɛm nyinaa no ɛde aba wei ɛyɛ nsɛm ahodoɔ a the inquisitor de baeɛ pen ultimate paper last but to anayɛ kɔ ɛyɛ daily graphic the ɔbɔ krataa ɔsi truth and accuracy every day na yɛsi NPP regional elections no krataa nso ka asɛm fofa found say
Asantuma tomuni fifima tomu hwani mu na surprise kɛseɛ paa ɛba na sɛ asantuma tomuni fifima temu asɛm kɛseɛ betumi asi a nwanwa ɛho nsɛm da ha sei special prosecutor so afra sɛ nhwɛmu fa sɛ John Estate ho na speaker of parliament owura Aban Bagbin foni da ha ɔse na hyɛbje fie ohia ka wɔ mo papa ohia ka wɔ mo pa a ɛho nsɛm da ha sei yɛsɛ Ghana to host Arab African Investment Confab June 1st. Daily Graphic the Obokrata na diwe by. Na Daily Guide the Obokrata no enso enie. Wo eye asenof won mo na sebadwane omoto abade ma no. Ono ne nsam no so sa ye nye yo. Ai wa bia Supreme Court ka che ne se montimi entuni nansi emra sebadwafie bie mu no. O wie ye no ensam no eto ntwaye. Enti we say yese appeal court say wano so asa abɔ n'asɛm ni bi asa ato agu wasa de asɛm bi akɔ amɔ asa abɔ ato agu ɛnwa asɛm ɔde aba na asen central na hyɛ badwane ayɛ onimonyamfo ɛyɛ Kennedy ɔhene Japan ne fonyi da ha ɔpanyin sɛ sisi adeɛ wasi de bɔ sɛ wɔno bɛyɛ sɛ mampanyin akunya no ɔno so ne nsa betimi aka no atena so bi aboa ma Ghana tumpɔnti sisi ano wɔse ɔso anim sɛ Nyankopɔn yɛ adom MPP fo ebiom de toɔ no so mo pɛ frankatu ni pɛ obetumi ka kɔfa ne krata eti ɛho asɛm enso ɛwɔ ha ne mo de aka no nyanya ɛde ama wo ɛwɔ de ɔbɔ krata wo do no mu so ɛdada wei ɛyɛ ensɛm a Daily Guide de ɔbɔ krata no so ɛde baaye okay nti na kyerɛ yɛde asi mo ayɛ adeɛ nyame yɛ adom a yɛbɛdi akyire elections no Asante Mantam mu deɛ Greater Accra ɛne ne akaka ho nyina ɛbɛkɔ so nyame yɛ adom a ɔkyena nanka Asante Mantam deɛ no bɛyɛ ɛnɛ but because of the course so kakra wɔ fɔmena no ama asɛ atwe kɔ ɔkyena but Central Region deɛ nkurɔfoɔ bi de injunction akɔto so ɔmo de akɔto so sɛ bam ɔmo kyerɛ sɛ nya deɛ a abatfoɔ no ɔmo pɛ sɛ bɛkɔ so nti ɛno so mpanimfoɔ gu so aso ɔmo do ɔmo ebi wɔ akora ɔmo twifa so injunction ni bi ɔmo twifa so ba injunction we de twifa so enyi election ni wɔn aheti pan yɛ Eastern Region ne Ashanti Region no Central ne bunu ne nase for me ndom nkampo nti akra mo betu bi o sɛ deɛ tie nie akra mo betu bi Greater Accra hwɛ to hwɛ mpo ona wonte ona wonte Greater Accra bi adi why you two why you one bote ɛne deɛ ɔte so sisi a no agɔhom ɛnya sɛnketewa wɔ hɔ ɛna wokɔ bono nso a because of Kwame Bafo aboro nyinti no ama ɛhɔ nso nkurɔfoɔ ani di akyire paa yɛhwɛ sɛ ɔbɛkɔ so a retain ne seat oba yɛn nso yɛn pɔtɛm ha no mo nso a nipa mmienu ɛna ɛkɔ for chairmanship no a chairman Jeff gyina mu baako no nso ka ho bi a ɔkɔ pere ne ti but story on the buy no kre o say story on the buy no kre say delegate na back na say no de me meti akura me si form na say me ko bia yi a me nyanko for support me na de say me ko pre assembly yi a me ko to so mienu a me re yi say me see ho no so mo ye NDC MPP no mo free assembly ni nya ne o say me ko e ma anko benkum anko nifa ko content kro me ko content kro me ko ye no mo say ɛhɔ no yɛ MPP for ɛdeɛn ɛnom to man no but me to so me twa NDC ni no nse ma yɛ adeɛ me so me kɔ yɛ minya supporters enti obia benya supporters but the issue is why no yɛ competent ma me nka asɛm nkyerɛ pue mantamfoɔ empanimfoɔ bi wɔ Jubilee House ɔmo di agora yɛbɛbɔ ɔmo din empanimfoɔ bi wɔ Jubilee House na yɛ ne yɛte ha nso te Jubilee House ɛna wo kyerɛ sɛ asuma si na me pɛ no obenti na me pɛ no how could you only grounds na ni asisi ebi mu nso yɛ tribal politics tribal politics ɛna nnu asɔfo bi kan ho asɛm dabi onipa ne kɔpre kacha wo nkrɔfoɔ sɛ we no ɔnya de because of ABCD but untumi nka sɛ ɔnya de but the all can say we free kwawu we su free kwawu entire nwase yade ma kwawu ni I mean you are not making any sense MPP 4% omo try de bi na omo try no wo parliamentary no the same thing on person omo apply ewo
regional and national executives no me dwen ho am ntiase o ai na ye bisa say oye competent o say ai adwuma no betumi aye o say ai na wo hawo ne sen ofiri kwawu regional minister nso firi kwawu ba ko na de sen council of state member nso firi kwawu nti montoma obi ofiri achem. This is so crazy. And I'm just saying Bosomtwe Oboy Bosomtwe regional minister Simon Osemensa ofiri he Bosomtwe no education minister Ghana education minister ofiri he Bosomtwe Wuntumi ofiri he. What are you telling me? Yebisa is the person competent for the job by merit and default. So what I say, and I'm comparing for free Jubilee House, and I saw no my friend. So we now call free Jubilee House. Yes, Jumo Mudi no. Oh, Hana call no from Jubilee House Street. Now who could when you call free Jubilee House? Why we are call no back up you been what so? The only director Casano would do I said yet your phone so. I said that. I said Koto. I said, hey, I mean, they should stop that. Omunyaisa. Mami couldn't come in run after me, Mamma Philip Binamunko. Many Yura Ernest Akosa or your deputy PRO at the Ministry of Education. Yura Otien can or pay Mamma by him kind of so. But just so many of them. What are Roman Pumoko? Super. Now, Honorable Odimunyansa, Educhum, also know what to say. Our Minister of Education, Enti Andra, ya tete hono mo ana otonsa friends em trofo ana opese wo kyerɛkyerɛ ensem mu kakra ɛde ɛkyerɛ yɛn na wadawru mawo 1.2 million US dollars sa Gallup project na nkasa no ɛde ba de I don't know other stations. I mean, no other phones, so other stations. Hello. Ernest. I know other stations from the other line. Yeah, some word you man wedding. Over anything. Coming back to the substantive issue, no. So you are talking about 1.2 million US dollars. World Bank advanced Ministry of Education through Gallup activity or more years. My more background to the whole saga. Okay. So you're ready the Ghana accountability for learning outcomes projects. In short, in a kind of Gallup. Now Gallup or more identify and I said through research, you know, the senior 10,000 no performing schools at the basic level. At the basic level, you try say a normal senior boy man academically, no. Now, not necessarily that I know. Academically, no, because the enrollment drive, you have to go schools and ground co school, what do you have class 6, no, about the out. The quite best of it may retain in Parano. You know, through Kitahudia, Ministry of Education, World Bank, or Mudisa, say, okay, the next 5 years, you know, Buano Master Ministry, now, let's see, upgrade, that's a teacher for next year, skills, we are not there with you. A dready moody and a bit of Boama low performance schools at your Ghana now. So, and so you said the digital literacy training. That digital literacy training, no, I can't be a much a check from because COVID time means no. Contact was you see. So going forward, the quad and your best one, you're better up there for normal at a children from being your face, no. And during the first phase, you know, through Gallup activity at church at a church for another, do not find it. As to the demands of the whole project now, run for 5 years. So we will see. We will have teaching learning materials. The question that you more apply no, our move for the funds of the district education directory and our municipal directory. You know, and to say maybe any cost, I said for more than 40,000. Imagine it here. Now, say the other digital one now, online, you know, the year Jumano. And also because if you say $1.2 million, you know, this is something you can. You carry the ministry that council. For me. So the moment you get kick-started way, you know, she can be also could be because one bag in 30 months I could be and I be a you know. Now what I said, my this kind of baby. I'm concerned now about the course content.
facilitators. And no more, we go come training no, senior level at daily no. So we go come no more verify confirm sample. What bank confirm because some say representative our committee no more implementing project. Na you see how say. A dear Nkitahu the course World Bank in GS Director General. Maybe Nkitahu dear course World Bank can never write to the any agency under the Ministry of Education without the express consent of the minister. It's that we are a ministry, no, but GS agency under the Ministry of Education. National Teaching Council is an agency under the Ministry of Education. If you don't be able to be a correspondent and a true ministry, and I said the director in charge, no, Mr. Informing Minister, and send a check down to the GS, and that's any agency. Do not be on person with the and to the minister, and then I give him in our class. And they didn't know to problem no matter. So, person who woman, she can't, that whole education, young family. They didn't see the she can't be a net. I think that. So, I mean, no, we are a critical platform, no media, in your coin. My son says, the position of the ministry, a respect of amount for obligation, maybe $1.2 million. Enti eno ana mijina so abisa say why say tirimuponi nie na sikano is sitting in the account e de be na be babema obi nso so would feel say as I embezzle funds no. Yeah, a very difficult to establish for now. Because the narrative from the side of the GA. If you believe say the Director General no fit say be and say me o who the no company they are avenue so Chokoma minister. So you say minister be responding, the minister responding and also call Choma World Bank. What bank you really? What bank you mean to tell the minister? How the minister na pay na cost contract no. And the minister of the doctor you study to about the trust. And information there will be no. Say minister for any reply to letter. You have no guts, and I say have no where is it? Wouldn't you have did be say overcall now I media no educate home. Because we're looking for the minister and the ministry. And to even now there faculty council and non co minister no say let's the minister have a future allegation. I said the best. I see. Enti sisi ade enim say yes, maba bonten abedi bank claims no. And the BM with regards to gallop money. Well, gallop money no, I don't say the project and as activity via no. Your committee of me in charge. Your World Bank representative, some Pesicani Kose, where I'm the no Musa supervise it. They also follow through say, be a good kind of quack. And then to throw first as I work with this guy. Who could consider quite dining or who could train for Bibiano Daddy. Be out so you liaise with them. So the train more way, training with and persevere based on ABCD indicators now, you buy, genuine training. Facilitators, no money, allowance that women to can say, yeah, then you have to win within no more quantify, only this card. And see, Ghana for narration, Namu Sampa, Minister for the case is more than able and more than ready say she kept being where the idea not accounted for because since Sydney we also as what do you problem so that a room to be organized but under the watch of Minister for Education there so no there yeah they involved themselves enti mude mo sense character assassination be say enkrofo bi na hihye yeah because Minister and like officially, also communicated to the media. No, because at the fan of there, you should have sought the suspect's consent before coming out to say, she can say no crime as a media. You know, the Director General of Ghana Education said, I don't know, but I believe there are certain issues that he has to iron out with the Minister of Education. I sat and say, move it, and so that they can work hand in hand. Yera ma yenase bibia ni a yebesa babiem. Enti yane deputy PRO kasamafo abedi akire de maso ye hwe Ghana enwomasua ensem so Yura Ernest Akosa. Enti nia efufa gallop ne ho no
ɛno na wɔde nkyerɛmu ɛde ama yɛn no na mo a ebi afei ɛna mo join no Gallop no yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɛyɛ initiative a ɛba bɛboa ɔmo botaeɛ ɔse the Ghana Accountability for Learning Outcomes Program and as a project na we no na a 5-year project ya ɔmo hwɛ anim sɛ ɔmo de be improve the quality of education low performing basic education schools and afei ɔmo wi ano ma hyɛ wɔn den na etumi aboa ma quality any equity accountability a yɛhwehwɛ de ama Ghana ngomasua no etumi abam na ɛno ho ɛna yɛ ma sika $1.2 million ebi mo kyerɛ sɛ botaye a yɛ 2 din di sika ne baayɛ no as ebi mo pɛ sɛ ɔmo de fafa sebu akwan nti ɛno na opani akyerɛkyerɛ mu kama ɛde ama yɛn no na mame nkɔ menwie hɔ na menkɔ mo menkɔ gya ɔmo kwan na gya ɔmo nkɔ to ɔmo adwuma so nti sɛde na meka ɛyɛ nkrɔfoɔ ɔmo wɔ Jubilee House mpanimfoɔ ni bi ɔmo wɔ Jubilee House a ɔmayɛ ɔmo adwene sɛ by hook by crook onse Jeff no onyo bi a o depend te say o so bi o be pre position a our big men ne big women bi wo baby godfather ne sa ade dem Jeff ni obi ono no o pesa ade no me depend on you me ankasa but the other ones ne de ọdún náà ti di bẹ́ẹ̀ bí ìbínú ẹ̀hún náà ní big man sẹ́yìn Charlie tísí mi ẹ̀nà ọmọdé sika egum ó họ́ ọ́nù àní àfrẹ́ o mẹ̀kàsẹ́ fìrì ha nti wọ́n so ti kọ́ ní sàn náà àhọ́ yìrá o the question ẹ̀ wọ́n sọ obi sá àwọn sẹ́ is the person competent for the job if the person is competent for the job then you just have to shun sa tribal bigotry tactics náà ọmọ adopt ẹ̀dẹ̀ ẹ̀yẹ campaign ẹ̀ mú àwọn now you know what. The omo ye ni nyina NDC fo nso ti ba bi hwe wom omo de beye campaign ti ya wom so makada MPP de a tribal party who belong to a certain group of people obani na musa ya anti mafia bi awa ha mo anti mafia ye kan some say eboa ba ne akọ enya mafia na ekoso yi you feel say the person is not part of you. I mean, it is so crazy. You just have to say it without minding words. Obite, mampanyina tena yeho. Ni ya wonu ko isa say, Charlie, ko yini pass me sifiri ho. Juma amudi ye no. Parliamentary o kan ye no. Anna ko so. Obite two chief of staff. Ni ya wonu ko isa ko yini pass me sifiri ho. Chief of staff fo mienu. Ye wo mu nkonsa. Mu nko pribi. Meanwhile no ya the Ghana so nsa yesete na holo mo na adwene o man no what won na mafialism na ye o de na udi akiri omo ye no enti delegate no every reasonable delegate will be able to read in between lines nia obi ta na chi na obra ko obi boma wa ye de said ye be ya ye ne saa ye kwa ye na fofo na sa be take in charge me ye kam that is the purpose me say Sano moye dagrada Sano moye what is written it's written awurade 2016 ede be na ya no mo amfa sika anye wo Ghana ha but say change na eduru sa no a et say tsunami o do pa uhie obi abeni botom na wa by force for sika sem ompewo ana abrabo na no ane ne wo abo eye ne obi abo ma ho mi sika ni ba mi mu no because we di ma abrabo on hand dan ne papa na abo bra no no to aso adi na o enjoy jono ono de wo fam no fam bi mu da o small boy enti wo ye delegate wo mpotem ha na ye kan wantie na akotoma obi ono no boga ba bi a onim abrabo no na unim obi say no enti wo ka sense wo bra kura no ohwe wani mu din onse no ye de ba de onte sa language no ena obi say no ye wa bra otini paase a ohu ni po nyatema ma nipa sa oni nipa na obi a oni na ma otu empotem wa na betimi ka tell me say onim Jeff Jeff could go down to a level oh yeah police station one cry you come to you honorable Jeff there on the nipa aside the politics no nipa pa me dey bia me kasa din ho dance in terms of business and they said you see penipa obi bisa say
me MPP ni ana but me campaign ma Jeff tie obi bisa me say me NPP ni ana and so me belong to NPP me belong to NDC but me to aba me to so asa me to ma party good enu sinchen ye wo characters e wo both MPP ni NDC ni mu a e be good yes enti me ntra ase nya saa mo politics na o se me NDC ni enti no amana chichire nani ni nwa MPP ni ya de kra nya ne fe no me nya saa mo politics ni bi even if I don't belong to a party no na I see say there are some characters in the party na omo betumi aboa the agenda of Ghana I will jump and support them bibi who say NDC fo ama Sami Jamfi kwan no go to Accra Kobisa Okonkran Teshi Nungwa Spinters those area no areas ni nyina Kobisa wo mo campaign e yedema Sami Jamfi you know why no. It's not because of NDC but me who say if Sami Jamfi at that age say si ampokura no ayesi wanyini mpo no 30 something krondri at that age na NDC a bigger political party like NDC pointy atiase say ye mane kwan onko pre owini omrama ye national communications officer now you want me to sit down ebi am me youth advocate you want me to sit down and say I shouldn't campaign for Sami Jamfi because we belong to party no I support candidates I don't support political party simple sana seminity eti Nyankopon ya domo a NDC mu ye wo friends wo ho almost elections ni chance ya ni ye was ye campaign ni mano no ye be boa no we will campaign for those people the agenda is to make sure say Ghana ya position wo ba bia dache ye nyina ye adwuma wie ne atifia ayi endra na ayi munim ye friend no Conrad Kakraba munim Conrad eno kenkan news wa GBC unimu no oh Conrad Kakraba kenkan news wa GBC and I me no ka say onyi o but we retire from ensem adwuma otenase ya no hwe adwuma o ye the caliber of people ye mu bia o training ye no hwe adwuma ye ya o say I'm so proud so I just say you should be able to train people yes as a baton o mo de be call manim na characters within political parties no we good you are telling me say because of our party I shouldn't support them I will support them for them to win and what say me dey am the honorable Jeff Bezos me yi mani ma me support to Sami Jamfi attack abranti o mu ade and ni amoki kan Sami Jamfi mu ade wa didi watemoda baby I want to hear why do you listen to people now also pass judgment Ghana they are pulling him down one year they too much and also for crab and also say Ghana they are no ya papa or can gamu say so I know sanka mo ha a personality a very young energetic guy very nerd or you intelligent akonya beda hona party kakraka say o ka say party ba akona ko me man kwan enka sa abiri ko police station yi party ba akona party ba akona ankwakora o me de ankwakora no ma dwene se ankwakora no ba akutumi kokoma ye bone pani ansa na ani aba ne ho so still no guta di bre no da sukura di bre mu eno ana mo se mo pe of ankwano of abedi ade ai of Michael Owusu Yankopon ya domo a Sunday Kotoku Royals o se me ye Kotoku Meya nti me so maje mayor na tumu ne de na o se me ye ho adwuma nyame ya domo a Sunday Kotoku Royals ye so o mo ne team ba ko bi ye frɛ wo mo Nania FC na sa Nania FC Nania nso kasa bi mu o ka Nania wadi atem eno obi se ne Nania o se Nania ma na hey wadi atem pa cho bi so o le sana ni pan tested but kasa bi mu o ka Nania wadi atem na o se sa team we o ni is it Okwa United ekoko boy ni Okwa ball from o wanye yie bi mbepem ne o Nania FC I think so are omo nam kwa
ọmọ final match na ya hwede obewi ni akọ premier said ye be ye enti kotoku fo mo hwe mo hu ye na ne na ye ba no ọmọ de ọmọ di agoro ọmọ sa na tie gu adua ni obeto fom team kura ntimi so bi ọmọ hwe oba kotoku misi kotoku Okwa United any I think say na ne ye 32-1 goals nkwa go 1 go 2 sa 31 was say yeah 31 31 goals 31 aye hey ache they became 2000 and mo yes sports mo fan send me refi 2000 and something yet here commentary no go asagro 10 asagro na twam 12 na 31 I tell you na baby ono so da no enyo na ne ano on wa nhwe ye obekọ okay obekọ relegation enti ya wo ticket wa ha a ye be che bi ama atiefo ene Sunday nyame yadoma Sunday omo famra me support me pa chew me meje ticket no emfa nkotu fie ye obi a obeji a obeba sa wo nimu nyame anim sa o ma we ya me osofo no obedome atu obodi ya atu receipt ni so wo a wo bekọ ena bra beji onkwa emeji asem no nya full support we be me first time I make kwahwe Kutoku Royals game nya full support me de minya ya nka me ko bat na maje me dia kwa we be me first time last time bia me ko ye yes ye nim mi sam yesem twenu Kutoku ma mu ya ti ama me kwan na se ebetimi ya mpa so mu nim na wunnim ya me kuta card uzu nim me I will show on card uzu nim me still uzu nim me hwan no well me nim no de no security man no I said you wouldn't ni on so nim we so what yes I don't nim ya se me kuta card me kuta dance de granta enya hwe o se still wunnim me ene de omu nim on ha me pa na de wunnim me se ene de ohun o fa ba bi obi ani madwon se first na fe no waba nti no obi an hye nim wa na enya hwe na se kwa makoda adam hu kakra wo wa nti di no masata wo nti si ade onya duro obi a wo sa adwempa na e ba no nti o mbehunu nti ti ya beko wa beko ena o frɛ a ye be ma wo on very saying ticket yeah on kwa memmeji yamfa sedan koma ampa bees kwadwo ampa ben ono na ato ticket no ena o se ye nche wow ayade chairman MPP constituency chairman wa ba foforo ai ede na ase so ai oni ampa bi no ampa bees okay ampa bees aso tun omutuntun bi ai otonton eye o de ba e beka ho asem no ye sisi ade ye kan chairman na wo the chairman ni position ye ka enti chairman why ade nya mi nhira wo nya mi nhira no why ade ma me na mase okay na ja ye nto aso ha no mo ye hwe se ye de okay enti wadawro ma bra ne so ye beche wo a wo bekọ wo hwe no wo nkwa wadawro ma memmeje wo bekọ akọ support Kutoku Royals a bra nkwa memmeje yenkwa homa no so na yenkonkobo nkomo ye ne Dr. Mrs. Stella Ajimandua ekotwetwe enkomo ye ba na duane ene enuane nuro nhone ewo mu a ebeboa yen ami atimi akoye ni mu a ye maami wa bene papa maami oti yenka anka FM suni ya mu ache nfa cho me demuso wadaro ma mpo moko de nyame atom ye ho ye ye de radius odanfo nso ho ye papa ene aboabofo nso ho ye sa obi a ho ye pa na anope de ye ba wo nchen a report bi aba monten so kire se ya ama ye ni ana ho a abibiman nyina anye Ghana nko a eyade a ye be sofa malnutrition eno na ya ba wo nchen ba baji mu nchechiremu kakra ye ni kan fa nhase malnutrition no kra de ba de okay nti anope me do wase na madete fo nyina so ase ye kase malnutrition na chese enuane no a etwese repeduane nyana ewo onyaye ewo eduane mu
they be our fan say apesi emo enkwai abomu nneɛma bi a ɔsɛ wokeka bom na onya balanced diet. It is so nya ne saa na woanya ne saa continuously a na kyerɛ sɛ nnuane no bi wɔ sɛ nipadua no nya nti sɛ nipadua no anya nso so a wotumi sɛ nipadua no mu no wohu nsesaeɛ bi wɔ mu nti saa nsesaeɛ no sɛ akyerɛ sɛ dɛ adi a ɛtumi ehu nipa wo yika sɛ ɔyɛ malnourished anaasɛ onni saa ahoɔdennuro na ɛwɔ nnuane no bi ne ne mu nti saa na ɛteɛ. Okay, after yɛnhwɛ yɛn ankasa yɛn Ghana ha no mu nnuane a yɛ produce no. Do you think, because the last time you said na we lead charge bi a o kyerɛ sɛ food wastage ade a ɛha adwen wɔ Ghana ha. Ghana na ankasa aduane no yɛwɔ bi a saa malnutrition yɛbɛtumi de defeat no. Oh, yɛka Ghana yɛni ɛkyerɛ Ghana ha ɛnyɛ sɛ aduane no yɛni bi yɛwɔ aduane no bi na yɛwɔ nneɛma bi a yɛfrɛ no drivers a ɛtumi ɛma nnuane no a yɛwɔ no nipa no nsa tumi ka because hwɛ sustainable development goal 2 na you say we want to end hunger say by 2025 no ɛfɔ no na biara tumi nsa tumi ka aduane time biara a price no ɛwɔ fam but Ghana ha no ɛnyɛ sɛ saa te biara no bi nni ha o ne nyinaa ne sɛ akade a ɛbɛboa ma yɛnnua sɛm no agyina no ɛno ɛna yɛ ana ɛyɛ saa ɔhaw no a ɛwɔ hɔ no but aduane no paa deɛ yɛwɔ bi wɔ hɔ ɛka sɛ yɛni bi a na ɛnyɛ nokorɛ ɛsiane sɛ wohwɛ ɛbɛbɛm hanom a ɛkua no yɛyɛ paa nti nnuane no deɛ yɛwɔ bi wɔ hɔ ɛno nti na ɛma a na yɛka food wastage ho asɛm a yɛhu sɛ obi wɔ hɔ nom a ɔfo so dɔkono no mantumi ani nti no mato atwene woyɛ saa ebia ne sɛ sesei no a yɛ project no a yɛhu sɛ sesei ɛnkyɛ ne kɔm bɛtumi aba no saa nnuane no sɛ wotumi wodi a wote so a ɛtumi nya saa mfasodeɛ no nnuane deɛ bi wɔ hɔ and sɛnea wokyerɛ mu no before malnutrition be sinking in no na kyerɛ sɛ nneɛma bi ankɔ yie is it that Ghana ha dietitians a na ɔmo lead yɛn ɔmo tu yɛn for about balanced diet ɛne nneɛma ahodoɔ a ɛkeka ho no wɔn nɔɔso wɔn dɔɔso wɔn adwuma no na ɛso sene wɔn ɛne nti na ama asɛ ɛyɛ ɛdi yɛso nkonim yi. Dietitians and the Obuoba Ofori Amanfo deɛ nyɛ baakofoɔ adwuma nti in the aspect of dietitians no ɔmo kasa kyerɛ yɛn sɛ aduane no wobɛdi a ɔsɛ ɛyɛ balanced diet na ɔmmerɛ a ɔsɛ wodi wei mmerɛ bi wɔ a ɔsɛ wodi wei na yɛn nipa no so yɛn lifestyle no so ɛyɛ very important ɛsiane sɛ yɛbɛtumi dietitian bɛtumi akyerɛw sɛ didi sei ɛni sei nanso nipa no kɔ a ɔnyɛ no sɛ no ɛteɛ afei so another challenge ɛyɛ pricing pricing in the dietitians no so adwuma no yɛ den kakra because yɛn lifestyle no ohun ne sɛ ne boɛ den nti mɛtɔ vegetable a ne boɛ den ne ma ndi na medi me dɔkoro sa mamen yɛhia sɛ mamen nanso pricing nti ne ma saa ɔhaw no so ɛtumi pagya ne ho hɔ nti ne kurakura mu no mame ma wakwanya na kyerɛ yɛn ɛho hia sɛ mɛ balance me diet sɛ wɔ nipa kan balance diet na ɛho hia ɛsiane sɛ ide sɛ wowɔ ahoɔden a na wotumi ɛyɛ adwuma nti sa sɛ wondidi yie wadidie no ayɛ basa ɛma adwuma koraa wontumi nyɛ wontumi nyɛ nti no ɛkyɛ sɛ obi a wotie mmiɛna nopɛ yi sɛ wodidi a mea w'ani nafa vegetable kakra ka ho woma wo nsuo dɔɔso wodi fruit kakra a womfikyire ne nyinaa no soso yɛ sɛ wo so bɛcultivate habit bi a womfikyire wobɛduadua saa ɛnoɔma nketenkete wei ɛwɔ womfikyire because wɔsɛ na meka drivers ho asɛm saa drivers no a ɛma yɛn atumi nya nnuane a
ɛma malnourishment ho ɛnyɛ bebree wɔ man no mu no ebi yɛ sɛ investment ɛwɔ agriculture mu nti sɛ yɛka sɛ yɛtwɛn ama aban I invest in agriculture no nko a na sɛ aban policies na ɔde ato ɔkwan mu ne timelines for this one year adwuma no sɛ amfavor yɛn as individual no within this short period na nea yɛn nso so yɛbɛtumi ayɛ no sɛ yɛbɛduadua vegetables kakra ne ntos mako gye ne fruits kakra bi a mfikye duadua sɛ bɛyɛ a da biara no wobɛnya saa nnuane no ɛbrɛ duane no ɛyɛ nanso wode saa nnuane wei ka ho a ɛma malnourishment no ɛkɔ fam ɛsiane sɛ ɛte sɛ no wohwɛ statistics nso kɔ a about 282 million people ɛwɔ Africa ɛyɛ malnourished. Ghana ha woyi nipa enum gyina hɔ a emu baako yɛ malnourished. Ɛnso yɛ koba a ɛkyɛ sɛ yɛwɔ ahoɔden nso yɛni ahoɔden. Ɛsiane sɛ nnuane no yɛdi a fufu a esi fufu nkwa bo botuma di fufu anopa awia anwummerɛ wame deebi ɛwɔ sɛ wotumi di fruit wotumi no nsuo wotumi cultivating lifestyle bi a ɛbɛma saa malnourished category no yɛyi nipa 5 gyina hɔ a ɛmi enya bi anaasɛ yɛyi nipa 10 anaa 20 gyina hɔ a ɛnyɛ kwan sɛ yɛnya saa statistics no ɛwɔ Ghana ha na deɛ ɛyɛ a na ɛyɛ ɛma no yɛ ahomete kakra no sɛ mmɔfra ɛna ɔmo stand the chance to suffer this malnourishment no sɛna wɔka report a ɛkyɛ sɛ malnourished statistics no ɛwɔ soro kakra no sɛ nkwalaa no na ɛbɛbrɛ ɛsiane sɛ ɔbaatan wɔ akora no ɔbu paano hyɛ ne nsa onim sɛ paano no yɛ okay akora no wame but saa nnuane no no ahonamdua no ehia na bɛma akora no tumi anyini yie na n'adwuma atumi ada hɔ ama ɔno nso atumi aboa anyini ama ɔman abɛyɛ biribi ama ɔman no nso atu mpɔn no ɔnya saa nnuane no nti saa nneɛma wei na yate yɛda ase bebree ɛne afutu a wɔde ama yɛn enti biribi ani ebie mu a yɛbɛsan aba yɛkakyɛ mesmɛda nka fm ase ɛna napɛn obia enso jo so yene Dr. Mrs. Stenla Agimandua ena ekotwetwe enkomo no ono no eye doctor ni a yeba no aduane eho afutuo ene eho akwankyera a wabene pa ene wakyerɛkyerɛ mu kama ede akyerɛ no mebata wo hwɛ wo mre no a nti sɛ sima ba ko pepepe ena aboa pa anopa nonkron eho na sɛnea medi kan ka kyerɛ mo no ene yene kotokufoɔ enso so bɛbɔ nkomo kakra as mayor of Kotoku was say mitumi ema womo akwanya kakra na sesie yi a aka to na bro na Operation Premier League sani so ade hunu na timi abamu no I was here tumi epushi womo with all the needed support a yebetumi enti kakra yenso yebetumi aye ne se yem platform yi senka omo ba beto airtime no a anka sika omo betua no enya de omo betumi meme de bema omo na omone etiefo akasa oma kyerɛ mo die ntie wo se Sunday home match a etwatoɔ koraa omone Nania FC ɛna ɛbɛbɔ senti wo se obe support wom na omutumi ɛkɔ premier kakra memeti ha menim ne se nyame ya dom na so omutumi kɔ premier na kotoko bɛba bɛbɔbɔ wa ha Kotoku ya park ya so House of Folk ebeba a park ya so enti the more teams ni nyina eba bebo home matches ne nneoma wa ha away omo beba ha ba bebo no afei ebetwe mpanimfo adwene asi so se saa da birijo park no e wa kire ha no park a da birijo no afei mpanimfo adwene beba so se mo meye oyi no si nchen a the local economy because omo ba e dey on better hotel ura benya sika ede yon ba ombeto nsuo ni oto nsuo nso benya sika ede yon ba ombeto burudo ombeto bibi ni a oto sa ade nso benya sika ebe boost local economy no enti wey it's a clarion call ye to nsade afremu nyina obi ya me support bi assembly no e was some mumu kura na mu lead this charge because omutumi kwa local economy no aye kan ho asem mu na mbenya so mfaso because mu na mo ya na masoma mo nkrofo no na mu teteto enti momo kra na wose mo gye saade edi si mu sere so assembly no
eba ntam kran ka me ne ma me kasa nka me de tu nanim ka me de tu nanim enti nyame ya dom a obeto om nka ebre kwa nim no obeto om nka wo dwumadie eso nyankopon ya dom a ochena eye memeneda UEFA Champions League send ye nyina de support de ma no commentary no so bekoso ewo eye Asene Online Sport Miami Hills Pub edinti eya no adawro ma wonso so waba hobi na wade wani munyama beta na ye kama pa ye de a giant screen a panimpo to fem ewo park ne so a wankasa be hunu ebekọ hye so ho no mo ntu so ba wonso so obehunu sampa enkofo yi wo mo ani abie no nan na ya hyehyɛ nneɛma bibia dedam no nso pepepe na commentary ne ya hyehyɛ so edinti ya no aba Asene Online Sport at achima senia wisa online sport oba na so do support na beta echi obefrɛ on 0256238713 0256238713 eno ne number obefrɛ na yetumi agye so kama ano herbal bitters any capsules nso wa abonten eya bibiduro pika koko na ha osisi yo ya kompemu a obetoto apapa so saa one day oba de betawo tantan so a asembeto enam nyare wa hodo bi no akosese bia eno so ano herbal bitters ne capsules no be yin nyina de afiri ho eno achi nso oba ba ma makona teko enti oba pa obedware address kama so enu mi kire yi na ni kunu hwe na ni mudin anyo no akono na yira wo mobo me kanfo adure dia ma mansanka bi aduane na oba na bre ne ho waye ne tinkom de abesi ho wo hwe animu anu abu na ni chi edwe wo te ba ko anu apia si nkyɛn ha adwen wakoma ene bo pedipedi ana oba akwa fichiro bi ate wonka adwapade no be ma amem kom ubie so kra na wo fere ma wonsanka no herbal bitters ne capsules no eye 0541 210227 0541210227 ano herbal bitters ne capsules no se na medical ka kire wo no eye bibiduro pika oko EK Asimim drugstore eno no waachim odan Old Town Zango ubehunu wo mo ewo ho na afi Jakwako Enterprise nso so se menka nkire kuafo se de yamakua no aye fokra keke sanse niam ahodo bi amudi anka te bro emo tomatoes mako ene ne ka ho amudi nyina no ye de eye manual seed planter machine dia ba o dia ne se obehye de agum be dua ne kama dia ma ho mo amodo amufuo no so ye de net kama dia ba enti jan kwala no mu nkosku nkokosua de kire nkwala ne kotena yi afuo no mo sa o de kae pam no ma atwam me pa choma wonsanka rice protector net no ebi nyame ya adom na enyini na wutwa nso a mamo mfa nseka ntwa ngu fam e ma boba ne niema mfrafra udi mo anu akabuom hadwen de bia made in Ghana ye hawo ba ko no eninti ena Jakwako Enterprise akofa motorized rice harvester machine diaba enti eno ankasa betwa mo ni nyina kama ahye ne kama de ama wo a emfra ebo eniema ahodo fertilizer ye di gu enobaye soma ni nyini kama ye woni nyina bi ewe yen ho eno achi koko eniema ye di gu soma eye fe eno so ye wo bi enkuruma meko ebro jene aba a wo pese wo kokodua ye woni nyina nso bi sekan ya ye de do kurokura wo be sha kwafuo mu ma aboa bi nkawo enkasare nkotitiw na ho kafu machine nso ye wo bi ne bo e fo pa new edubiase wo commercial bank building no first stop ho adansi fumso Islamic mosque obehunu yen asen daman ye ne agric office ne din hwe animu adansi asokwa de mro obo ase kwan so ye ne presby asore ne din hwe animu anase ye wo sa kwan so ha kaswa new market so Coca-Cola kwantempon fefe no yebuti so 0243 335525 0243 335525 and 0272 736003 Jakwako Enterprise odi ya na dia se mepacho tiewe ma ye ba ye de dwumadie no ne aka nyina e de beka ho kama ye ne Kotoku Royal sempanimfo ni bi nso ebebo enkomo sanso na yewura odi ahenkan kwame ye boa esoso ebe bem na ye ne no atwetwe nkomo de afa Kotoku Royals wo mo Operation Premier League no eho tiewe ma ye ba we've got a lot for you.
adwumayɛfoɔ mema mo ayikɔ yaaye na former wɛ master me wɔ ha na nanu cement a mekɔtɔ ma mo sɛ momfa nyɛ adwuma no sɛn ɛna former wohu cement no oh master wonim ade papa paa that's right unisam cement a wokɔfa baayɛ no sɛ woto tiles o sɛ wobɔ pras no sɛ wotwa blocks o sɛ woto blocks o ama yɛ adwuma ayɛ mbrɛ unisam cement that's ramate sɛ woyɛ mason woyɛ labourer woyɛ foreman na sɛ wopɛ sɛ w'adwuma yɛ fɛ yɛ akɔnɔ no gyina pintin deɛ a that is the product unisam cement yɛwɔ bɔtɔm ɛna pepa mu deɛ na sɛ obi pɛ cement papapaa sɛ a ɛhemfa na obɛnya bi ato sɛ wopɛ unisam cement yi bi atɔ ɛwɔ akyem dane ne mpɔtam ha wobɛkɔ some cheese enterprise yɛwɔ amantra yɛne dukes filling station ɛna di nhwɛne mu frɛ yɛn 0243 583 190 ɛna 0540 659 865 sɛ woyɛ mason anaa foreman na wode enipa bɛtɔ cement bɛboro 50 bags nso a yɛkyɛw adeɛ free samchi enterprise ɛna de aba akyem dan amantra a yɛne dukes filling station ɛdi nhwɛne mu akwasi hwade yɛ wojafo ɛna ne car engine awuo ya esi wɔ duro so wɔ fitting shop wo no bra ɛno ne kanfo si horse engine oil man no ɔgɛ ne ne kyerɛ piesie bra me na masɛm ne o akrabato yakasa sɛ si horse engine oil no ɛna wɔ special additive a ɛhoro engine mu ɛma ne kyerɛ ne dwene ho wɔn na fia den kora ɛna me nnɛ ɛka ba fie na me fa he the whole world wopɛ quality engine oil sea horse ɛna wɔ so sɛ yɛ private cars taxis commercial ɛna heavy duty trucks ɛno ti no me kanfo sea horse 15W40 ana 20W50 ama drivers ɛne ka wonafoɔ nyinaa afei motorbike aboboya ɛna pragiafoɔ no mumu deɛ de mu hia ɛyɛ sea horse special 40 ɛno ɛna riders ɛne mechanics ɛwɔ sɛ mo use you wonua no kura wɔ mu ne sɛ sea horse product ɛna yɛ papa a ne bɔ nso ɛwɔ fam sɛ mefiri mu fie a ɛfiri no akorɔ sea horse engine oil nkoa na ɛbɛgu me car engine mu ɛneɛ frɛ sea horse for 0244 577 559 anaa 0240 800 007 sea horse products ɛnoa amanfo mechiachia na mebusa sɛ wopɛ fridge deep freezers ana ayowa ɛhe ɛna abɛnya bie ODI electronics mo oyiwa na mmom no so bi sɛ ɔpɛ microwave ɔpɛ blenders ɔpɛ gas cooker ɛhe ɛna ɔno so wɔnkoro ODI electronics ɛdɛm obi hia kettle TV anaasɛ rice cooker misrɛ o ɛhe ne wɔnkɔ ODI electronics ɛdɛm yopo afei so obi pɛ washing machine ana bread toaster ɛne mobile phone ne ho akadeɛ nso a ɛhe ne obi benye bie ODI electronics oyiwa asempetia sɛ wopɛ nnwoma ebubu osu bie nyinaa tɔ a ne bo da fam na mu akwanya na twa ne kakakra na afa wade a yɛyɛ delivery ɛde kɔ baabi a ɛyɛ ODI electronics ebusu say tam nnwoma papa bi a wopɛ sɛ yɛ TV rice cooker washing machine bread toaster deep freezers freezer anase iron fridge microwave anase bibi ti sɛ kettle ɛna gas cooker ne nyinaa ODI electronics ememu anya bi at a very affordable rate. Umo kakra. Emfa oni baby awo. Dio ohia ne se ube friend was 0550 900 600 0550 900 600 ODI electronics baby awo bia. Utua ka wiepe ye delivery at the mouth. Open so a ubetima be pick your product e wa henkan 93.3 FM heya. ODI electronics. Ye boy. Ago ọ̀dánì ní mpọ́tẹ́m wẹ̀ wọ́n yà sọ na mi wọ́n nsẹ̀mpẹ́ bi di mma mo 2A baby diapers a na mo nim ẹ̀tọ́ de bọ́ mo mma no sẹ́sẹ́ diẹ yasesa ni din abẹ́yẹ next baby diapers na wọ́n nim yasa ahyẹ mu kena ama ẹ̀kọ́ n'anim yie esan kọ́tàn dodo ẹ̀dí ewura mu nti no wọ́n de next baby diapers ẹ̀bọ́ wọ ba ọjọ́ nsọ sàn ne to ho nfọ ẹ̀nsansan bia ẹ̀ntingu ne to ho wọ́n sùn fa nha o ọba ne yẹ so comfortable. Etu ko kroma asensuo. Koto next baby diapers. Sabe boba no. Na no ho beto ni say fam. Obenya next baby diapers. Ewo bebia. Ope dodo afre 0500285000. Na mo nsuo. Ema amubu mo nsanso. Ye wo next sanitary pad. E de mamo. Next baby diapers. Mama fra hot so warm. FDA. After sa edwede nkratso yi mo. Ajia to mo say eje.
Hello. Wofa, Mekot Health College, Auma Miko Yenti, and me a medicine counter assistant, many a GA. Ampo, Sawu Pesa, we a medicine counter assistant, dear. And yana Mekot Health College, Anna Obeko, we a medicine counter assistant certificate program. Ye reschooling Suma 1 year where we MCA. Nanswani Pharmacy Council certificate. Na dia ma one dance on the say. Pharmacy Council Ghana, Aji 1 year tum. Na ye ma free IT training so eka home. Admission gusua ekoso. Yalintima onsenka forms. Ye were 2 campuses. Aguna Swedro. Ye were Dakwan so. Kaswan so. Ye were Congo Villa. Ewo New Market body asekwan so. Ubenya forms ni bi ewo campus mienu yinyina. Anase Mekot Pharmacy shops ahodo ewo Ghana fanan bebia. Ni ye 2 campuses ni nyina nso ewo hostel wo ho. Enti uni ha ukra. Na se wo pe enrupa nso dia. Eni na ko Mekot Pharmacy. Ehwo na ubenya nupa. Ghana eni amono ne de. Fre 0592 522 111 ana 0244 640975. Mekot Health College, yes say health knowledge is life's wealth. Admission. Akim State Senior High School. Yasha Sia Yasan AJ Afofro. One way JHS. Okwa SHS. Ya be ya pro atuho. Ya courses ahodo. Ya business, general arts, home economics, visual arts, pure science, and technical. Neti. Ya science so our boarding facilities. Ya wa special room. Ana enuania ya papa. Ya wa laboratory, visual arts studio, food lab. Ya science so our modern computer lab. Today now pay. So pasa utro remedias and swa. Ya doba function mu busum siampe. Now control was na. Ube trying to pre-compare. Ya what teachers for. Wa muni mo de no mo chila dia. Wa mo ho etwa. Awo fui. Ene osefo a momma antumi antwa wasi. Sania tie bia menwe ho fa ne bra. Ya bema na twa ne pre-compare. Na ka ne hu se. Ye gusu a ya je afofra. Omo eba from why. Akim State Senior High School. Ya wa Akim oda. Ya ben Akim oda ohima na himfie ne pe. Ubetimi afre ye 0556 409040 anase 0207 163787. Akim State Senior High School, the greatest in the East. Akim State Senior High School, hard learning is a passing. Se open mobile phone papa and kwato a usudia. Then one big sound phones. Your original phones bia away as well. Any bonus so free papa. Se open Infinix phones, Samsung phone, Tecno, Motorola, Nokia phones, iPhones biano. Pomodi na bra as well. Na bra be to be cotton. Affair yes swapping. So mobile phone open source the sound near mouth for franc. Upape, you bet to be a mouth for fraud way you. Affair laptops in Nabio. Yes out to laptops. Affair mobile phone so when you how be a pomodi na fabla big sound phones. Na for your mom de repair mount. On the fuck I say to 4 more. Phones no so ni bo free papa and laptops ya repair any sound tone. Baby I be we chikwano. Of a JB abrosa kese nu. I boga fish or move to me a friend 0249 653780 and 0248722049. Big sound phone, mobile phone and laptops papa. What else? I be them one of the figures that we don't go do. Ghana adisiye. Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba ahinkan 93.3 FM. So what wasum yentwa so na yenko yenganim ewo eye dwumadie no so 17 minutes after 9 ma memfa Akim State Senior High School and twaso emao Akim State Senior High School nyame no krenie omo boa papa omo a computer ema omo ani tutugu omo nsem nyina enei obia koma hyase eto ne yem sanse Akim State Senior High School be mu no abeboa general arts, business, home economics, general science, technical, visual arts ye ni nyina bi ewo yen akache honomo 2022-2023 academic year biometric registration eguso ekoso wasi May June and an of deck and so and also guso ekoso your boarding house the man me ma ombenya ba bia dadwojo mo ho kama modern computer lab, visual arts studio and a food lab, science lab ni nyina bi ewo ho achim odan anase achim kotoku ba hema ni fie kwan so ho and a wobehunu yen ye ni aboabo
ye wa aboabo ne odan kwantempon no ntem ho ba bia 0556409040 0556409040 and a 0207163787. Hard learning, easy passing. Akim State Senior High School. Yanko ahoma so na yanko twetwe enkomo we yanira Samuel Boating oya political scientist yene ne kwetwe nkomo ene ochina NPP fo abato a omkakoto yi yanyimu enchirimu kakra opani uti yanka I can't from Suni Umpumoko. Yeah, Pacho Midoto. Yamia Domiansia, who your papa. Entiano pay ye bawon chair, perceive dear Cacranami Aduma Wachina, and then Wachinampu. NPP regional elections, no, dear a becoso. Yanshe the political terrains, any trajectory in Sokakra. What are the things now? What's a expect to say BC a free neck could see Wachina? Right. That's it. Now, I'm what you for. The association is the party be at your Kunya Ayana Konokaka. Until be a per se a Kunya Ta or dead the home a bebata party in Juma Bean. Until NPP among you Queen or Mutia Kunya so Munsi be being success. Oh my Ghana, your trajectory no a yaquay say in film what you be a shot among you cool. In NPP among you cool no monson that Tia Kunya so. Then funny say, or mucho moon film or channel, or woman now must say, or more breaking the 8 and I break the 8 now, or more canoe. And quiet say, or man no more can take. Nemum, a bay you must from Kwa. As a part meaning I did 2 more comb, no boom. Not so break the 8 and bit my bum with the ama party. Then also beating up the moon swa. A china and a next night question the question that about 2 more batono. And then soon pa no even she said so original penifo ya yiku yomo and original executives no omo so no benyen so kese pa e wo penifo mbe yomo national level nti be bia na meka se ya woni oma mienu na aba obremu amanyoku e kosigina ya se omo hwese ya she popularity as against loyalty you will be over party ni susu se wasom party na bre etini breni enti ehese yamaniko obi nso wa yesu say oton year in terms of political marketer ebitini aboa party ni dwumadie mu enti oka loyalty ni popularity ni boma no abehwete so nipa no oye competent ana e woni pa bu ha obituma gidin bebre nanso dwumadie anka say ehese wo didi boa party no ontimi ni se de ebe sombo ama party nti me no omo original executives titi no regional chairman no omo hwese enye delegate fo no nko na sabio omo pesa nipa na sem omo koyi nemum enkoye se mantem ho no nso so nipa no ni dwumadi betima boa ma party na ya kono amatimamufo ewo ho ebize mu koyi nkrofo ama mabaye ebi a regional chairman mu koyi no timemufo wo mantem nyina empesa nipa na eba sanso a ebi yene e na bebre party ntimi hu ne se omo hwe obi omususu se obetima ye adwuma ama na so pomofo nyina ni evize NPP ni NDC na eba amanyosemu a idura abato a obi a 40% bia ka no e 20% a omo kope omo a yesusu se omo nka omo ho party ni dwumadiem no omo dia beso party no ho enti nipa bi omo koyi no regional chairman, regional secretary, obi tiga party ni nipa ewo mu nyina bo mebize abatu odura obi be minister pobi ewo bi mu no aya na ekofa ndite mu aba ene 16 regions no mu yi akanifo ni nyina omo hwese nipa obi be ni bia oduru national election na national executives na omo se nipa obi yi omo at the regional level no ebetima yi bi e fe ne coordination obetima coordinating from the national level to the regional level. And so, Oman could you be Gina Brani, no bit Macoma Buma, a group breeding your national executive elections now, and we are being to move about. To me, when he says, Oman who says, Ebi and the party in terms of your political trajectory and our convention, our quiet say, is him what you be a social manukuno. Maybe a foot from the woman say, and quiet say, Omano ne Omode cassette.
ye break the 8 nemu ebe yo mu a mo ye adwumaden ombenya party do ombenya tenkama party no obetima ye adwumaden de nkabo maba eno na misusu obetima enti omo nkoye se we ne ba ya che we ni nim ne dada nemu obetima compare loyalty die obi a wasom obetima compare obi a in terms of political market no oye popular nemu yɛmfa competence nka ho sɛ nipa wo yɛ yɛyɛ obetima yɛ adwuma no ama na sɔ temamufoɔ ni obetima yɛ adwuma ama na sɔ party n'ani na de nkunimdie de abrɛ party no wɔ mantam nti mesusu sɛ saa na woyɛ delegate na wokɔsi gyinaeɛ a nkɔsi gyinaeɛ no ma wankasa ho ebi a sɛbe nipa no pɛ n'asɛm nanso wontumi nyɛ adwuma a ɛsɛ sɛ wodwene party no ne nkunimdie a party no ebetumi anya wɔ 2024 election bi sɛ no clear pan for 2024 elections, you know. So when you can for what region no and at regional level no momentum and party no more a better thing at the MNTP party going in 2024 elections. Okay, inti my final question ebe say e bit more shasi a politics na omo ye no as omo ye tribal politics omo ke kan nsem say emfata. Do you see them say dia omo ye omo anyaye a a political suicide and a omobe committee as year 2024. Upon me, ya join pass fire tribal politics now. You move in and a person can give free a man you could do Madimana, Yamanyo Simono, and say Amanyoku Kasim Unina, Omunsua dear, Omujumadin. Political party, and any papa can form a political party. Will be even into now the structure of a political party now. If you political party, you turn or mainstream and as a mantum. You must say, a mantum back one and crowfooding one a mantum beer as a so monk1 the Tenaman Yukuma. Will be a the last result of every politics now, moving numbers. Numbers no untimi konyen free back. Obetimi numbers and ewa fanena into neno. Omo ye traba no one we omo twa sedi dia mo a going forward na ebeba be ye dem die bi e dia ma party no nti mi hu say oye minia ana se onye minia na misusu say obetimi aye adwuma som party no aboa ma party no tinya ba abamu ana se aboa ma party no gina banane na de nkoso ne nkaboma ba ade nti ne yekoye we free ha officer nyina ya ho ne nyina ya bake ho abon ye titire wo man nti ni free ha sabe amanyoku atefie mi no ayesi ye kabi mami nkedi no mu a kabi mami nkedi no esi ye tolerate obia very views no but obia gene ebe ba ini enhwe da bi nipa ni free ba no mum esi ye he ni pa de woni pa ni mu obetimi dia boa part ne dwuma die nti omo a sabe omo de ye ne traba ne de misusu se as a party in 24 no makata empo se hu be sia se yi obu film aye yi obu film ntesa e be kwa koyi kru bi no mo anase saboni bi no mu twa e me wu koyi obi no e tene bi no ye be ka se we nu ofiri ha enti ya nto ama no we nu ofiri ha enti ne to ma no mi free ha no eno emfa nkabubum die ma ne we mfi se party ni jumadi omu di ni nyina no the fact ne se o ma ni nkabum so hia national integration ye enti it is more cast me free no penny any quantity so me no ya a political decider and more cast a bonnet dia more every say and never see me free and one to abama me e be a tinabi unya me moa one say I me the baby me free but to bet every say bra na me pen o ka say me free baby no and no and I must say yentimi nkan humbom say o man Ghana yentimi nya sabe yan build be a friend consensus ewe yambadyo sem any impunto adwumadiem so me no ya de say omo de saa me free na opani the park ni tikadi ma minka bi ase a saa fo ni nyina sebe eso omu yi omu funu me every say me free enye no enye de ya amanyosem me free enye no enye de nkabom e de bro man opani. Okay, ma yana siyera bibia ni ebesa babiom. Okay, nti yane owura Samuel Boating oye political scientist NPP womo internal elections nyame yadom a free na ekọ ebekọ so no na oni edimu nkomo kakra no na Samchi Enterprises se menka nkyerɛ wo sɛ wo pɛ cement papa edi asiwo dan na wanya so mfa so a ɛyɛ Unisem cement na mekamfo ma wo ye wo pepemu de
ɛna yɛwɔ rɔba mu ɛdeɛ nyamea no nokure ni unisem cement ba mpɔtɛm ha no wobɛteɛ ne obi asidan yɛsi adwiregu ne nyinaa dane anansesɛm a atwam ɛkɔkora dadadada koraa sanse unisem cement deɛ ɔde yɛn na ɔde asɛm unisem cement ɛho ɔdene Samchi Enterprise sɛ yɛn kan kyerɛ obi a wotie yɛn akɔfa ne bebree no ɔde aba hɔ nti ebi a wo so wɔ ɔfo ase ayire bi wɔ mpɔtɛm ha baabi ɔpɛ sɛ ɔba fa bi de kɔ na wo nso ba bɛyɛ agent a ɛno an sɛ ɔbɛfrɛ number yi 0243 583190 0243 583190 ɛno ne number ɔbɛfrɛ ne atumi agye wo so woba nso so na wobɛtɔ cement na yɛwɔ abotrɛ bɛkyerɛkyerɛ mu kama ama wate wo ho ase ansa na watɔ unisem cement cement papa Samchi Enterprise ɔno so so onimudwa di paa ɛyɛ na ɔde wani akyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ Amantra Wache Junction New Story Building na yɛabɛsi ani Dukes Filling Station din hwɛ animu no ɛhɔ no mo a wobɛhu ne yɛn Nyankopɔn yɛ adom a 2nd June na kyerɛ sɛ yɛawɔ da a ɛdi yɛn anim yi ɛyɛ ade a yɛde dwumadie sonko koraa foforɔ koraa nka nsuo yɛde ɛbrɛ mu ɛwɔ ɛyɛ kasafidie so ɛyɛ yɛawɔ da bia wabra no wɔtwe abɔ ɛkɔpem sɛ nondu ɛbɛbɔ anwummerɛ no yɛde dwumadie a ato no din sɛ boiling issues ɛde ɛbrɛ mu boiling issues no ɛbɛdwell heavily on yɛn politics ɛnyɛ sɛ yɛba bɛɛto agum because sɛ politics nti no ɔbɛyɛ ne politics toroka no nti wo rep no tie me yɛsoma wa mo aba a ɛwɔ sɛ wobi on top of issues ansa no waba because yɛma kwa ma matum futuro nso ngu atiefu ani dabi ɛno nti ya no ahyɛ ne nso ɛde ama me boiling issues ɛbɛkɔ so yɛwɔ ebia wabra no nwɔtwe abɔ ɛkɔpem sɛ nondu ɛbɛbɔ ɛyɛ na watie bi kutoku me yɛ ɔbɛtena ase na wadi dwumadie ne ho kyea me na nneɛma nyinaa yɛ kama Adwoa Roberta sɛ well said Eastern Morning Voice. Let's put our political affiliations aside and place Ghana first in all our doings for God and country. Adwoa Roberta dia ono so di free Kwabenya Hills by no or tese kutuku wo mo ticket no ohia enum wo gene wa ma Adwoa ye no talking of kutuku ma men ko na men mpanimfo nkotwetwe enkomo mpanimfo efri kutuku Royals a join yen ewo efie ha enomo enti Reverend Emmanuel Dompre oye board member edema kutuku Royals sanso so ena okatachie efrifa enso so kasa edema ekuo no owa ha ye ne omnkobɔ nkomo kakra me so kakra me metumi aye ene say me offer this biggest platform edia ma no maka o masem dia chetiefo mpanimfo madaroma mamomache jaje so mumpu mboko de na me adomara yede radiase kutuku Royals ehoboko de honorable boko pa yede radiase enti minim se me hyase mfiri wusuo se me hyase mfiri kasamafo no so ansa na ba wo ho a ko kasamafo no menko kasamafo ansa mate enti saa de te de ne ma menko kasamafo no ho no ansa yira yes sir bibi aboko de adoma ahweye energy ye de na mu kakrakra sa eduru ba bi ani da so esan ye man krofo bebre ye se o mo me enwene next season ni mom but as afei bibi asan I ignite ama anije no asan ba biem efiri hefa mina ma minchia atiefo anɔpa nyina na minsanchia won so I think say min nchia da min kai oni min hia wa hada but ye hia ho de atetare ho pen min kai bi class out anyway ahu ye hia wo park ne so a me twetwe wo bebre di nti no wura fi sa match in return match be ba nti ye be hwe ni kwan the qualify we are the return match de be ba so yate medium and ndase de di kan am say football league aye bibiti say okọ marathon na marathon no yebo runs dodo ayeko enti kopem say runs no say 20 say 30 say 50 say tisenyo I say cross country
baby ye finishing end no ho no so wunya nduru ho ya menyi ni se esese o ma wa ba mu bu irrespective of baby wo ene baby a sha se na udi eni pedidi a na dodo a na edi wanim ne nyina no esese o ma wa ba mu bu na odwo wa ye wa dwene se we dia ye dia em se dia ya na ye se ye shase ye pa especially ye ball first run wie no na ye na ye da first position e ba sa no eni bre bae obi agi to mu se afidi em se ye ni o ma yi a e bi yi ye she second run na se no na nkugo ba mienu miensa bi etoato aye ba po de na mu owere mu pa ye ko tema ni o ma ye ko fa mu e ma bro sikan ni ma kontiba ye ko twetwe wo ye so no in fact edum ye je nyina sada no bema ye bema bia oho bia da ne oba edu baabi no opoku ya na no den ha ikura okadem ono so okabasi mu kura when see from kopem say basi ni tu ye enti em say em obia ho dwoye but ewiase de nyame ahihye no na wahihye dia osoro atworo no dan ya epie wasase adi ema nipa nyina nso hu enti eguso kon ya em say last week no ye team no call soga kope eni akachefo kokko boy sabre no nyira na teams na omo da yesoro no omo sen 5 points enti ye bobo no memene da no omo nya mo omo de ye memene da na ye share game na sena no na team ni share 2-0 na chese first 30 minutes ni a share mienu na chese adwena start say kofo sin ye 5 points minia say ye say lusu na omo share dia na eko 8 e ba sa de em say na de ebisia na esie ya me adom kolai konkodene etimi betete 2 goals ni nyina de ba ko kan ma ne ye 3 emi win is a match na dokura ni nyame nim ni ye win is a match ne memene da na ana yenya honhom soronko awehye soronko gidie soronko se sabo we ya hye mienu am yetumi abetete ahye die eni da so ho ne yenya ehu de ebesi akina because okina sem de onyankopon ko ananim but yenya sa gidie ni de ma ye ho enti ye kan sa ade kire ho ade chinkwasi ada ena liberty e ball ne de tema youth ball ne de de ti ya ne se liberty otifie ema walusu ball no ho na kire se omo ne tema youth no 5 points no mo sien ababa ye 2 points nti 2 de na fa gidie na ba ade chi monday sorry anopa ena me reverend na team rank asa Mr. Lemford Bodu asama ye kai ti bo mu say se 2 points de yenye den ye make plans and strategies wadaro ma yenyina 2 points ne so ansa ho na ye ba wa kire mu ne yesi ye de ama me kwa homa no so na me ni odi ankan kwa me ye bo a akotwetwe enkomo odi yakoniku abo boga boga chema oye too much anope umpo moko de me want them pa me name say you know ozabro bo me jim ya the radius nti kotoku royals de ye ka mo eda o makoma so a ye yi usi nchen ya na je say akoyese de wasa kapoma wanwemu no enye yie babia kotoku abedru nie wada roma wo so ummo a wo de eboa anything that's it the kan yini kan no nyankopon say say osun wure be penelen for that someone na onu kwa hu dare no yi na sabe obo modern share da na kontu na se kakaka na kutukuro yas abepi odamem le fidudu ni a timi single handed leon management azo so mo abedu ba bia dua enwa konya se ni pay chichi ne benche nyina no the time chi ya buatim no na miso adi mu opese odi premiership team eba achem oda eye kotukuma nyina hinko no itimi bam ejimedi emperifa ka to de ope adi papa kokotoko no yenye na boro ye nyina contract etimi adwuma ye pese da chi ye mpote moment ma bawa enye adwuma ye kwasi boni for development impuntuo ebi beba ye pomo timi da mi hwe benkuru yo nifa obi bia wo ya de pa ebe so abapa edi amma oda man kutukuma no eno e metamfo kura mene ne bebum mene ne beka bom ni aye tibia kutoku adunu yanso de ya fatu o se be ni se emperifo be mu wanu nyam perifo bia o mo che nsem ase perifo bia oda man kutukuma be makoma so no a mo wo enkane temane ediamesu madwuma woi no ye bopini wom e de asemde da abeda kutukuma mkoto manim esrom se ye sika se ye mpaebo se ye nkwanhye
say I bet me I am not one of the Royals and qualification into the leadership of the Republic of Ghana. No, bet me them into the freezer Reverend on pay a bomb near the SCN dear or Obuoba Ofori Amanfo for the Queen entire Toso. You could swear yen Nantepa already a radibay. I made a mujide, my passe, in Yankopa Cano. You 3 years at them. Enti ye contributions so mo contribute here se na bi ka kan no onso so wabo ho moden na no han ka me de supporters koye ene se ejafofie antwata ye kotugu nkrofo so birim ho mo kama but wabamu ye still also be so apema ko anim empanifo bebre tie yen ebi mu so wawe wo mo ho anso ebi mu akeka mo na ato so asan be na ka kire safo yi I decided I'm about to make me say, oh, we are living for that Samoa. My only take to Kuya as a Sabi, I don't know any DNT, or no when you're not some onka. About me, Bunipa, respect to him, DNT. I dance for stadium, and any idea, and you're gonna bind there. Then to make cow red, we to say, so you run the show or dance for stadium. Kabadekam and Kenya, you now, and Inquisition can charge the park and alpha. Into the 1 year crown, or the you to Korea, no, said anything. 1 year crown, which you maintain or dance for stadium, at your mind. Football, you're heavy pain. Reverend don't play my contact as I am a football administrator, then started football from coast division to second division, and yet a lawa, and me for the currency, I'll go Lipa Bra, and the avian carriage team, according to him. Come you can my blind tentama me before which me will be ya onion yen and so many years I mean pengu. Intimate or that this year, and penifua some would be Kitwa Biansa, Kakrabi a bit me at the Abuako to Kuro Yasano. Now, again, no rallying for us, someone in the management team, a Pega or the Yam, a Baba P or the Yam. Now, and some idea more catchon down a dear, intimate say, football can repair it and bring unity on every radio station. Makodamaka and as some agency say or die your problem. There will divisions. I want that about him same about my same. There are a lot of divisions. Now, is a football as it has done for several countries and several towns. No, a dinipa boom, a canipa a boom, a dimpuntu ba. Now, what I call every more premiership for that. Wow, what they were House of Folk ba, a general stars ba. All the victims are brought down. The victims for football should improve only ye dealing concerning Cabo and your door as I back to Kotokumem and the Atamoda. To me, say and penny for, say I'm on 7.4 businessmen, traders, and my member, Momian Kero, Kakrabi, and Nabina, the better Kotoku, Echino. Young Taumachi, now they need to be maintaining this 1 point gap, Kaka, but 10 it will qualify by. Na la ila that's why I can't come to Crossobeti. Maybe I could answer another very. Maybe and over car tell you what that what joke comment is solid. If you could be too for you as a Tianka, I'm saying Tianka, this is the time to be rally around the flag of Kotukuya. Let's mean your qualification. Event Mr. Famo, Madame Diako, J.A. by me. Talk of them. So may say, when she Reverend in Kansamo, Memphis, all the big guys, I work the area already. I was so behind. Now, him back was so coming. I know him back who spare me. I'm 3,000 Ghana cedis, 30 million. And yet, that's the bread of Fusu Kwabi. I is there. Only been to where I came a treasure in it. What changing company as a Kwamibra? I didn't know so much as Samson and Ada. Not see, be and I watch him. What the time with Yancy? Into women, my friend, town with Yancy. But they and Pimiansa, Namu Franco. See, no crony, the farm of common national, Roman map to a neck of Mochana. Urala, I say, Fatty, a pen of the Kwame, and then 1 p.m. I go to meeting office. So, no, I said, no, it's the ground. Number 1 to me free up and call I say for. Egis Abba CEO, or no, Timoji, some telephone, the one who radio so, now you see from a telephone, no more Casano. Omu, yea, see a bottling for as a more chidom, but to me, Timmy, a bad premiership mine. Now, Miss Sarah didn't go for say, oh, my papa will bring up quack,
ọmọ ọ̀dàmá bẹ́ẹ̀ nyẹ kwa na ọ̀hún yẹ mọ̀ bọ̀ sẹ̀fún so bí bọ̀ ní ayé abúlé abọ́ ma ọ̀vẹ̀ nkyẹn na ọmọ yẹ this ticket for Eastern Region for Kotoku to have the premiership for the first time and that's even for the Samoa mmeranteɛ di akyire bi nso tìmi afɛnɛ so akɛsɛ owurɔ ihyɛ football ase no na enyoma ntentam there is onye nsi yɔ no gyina pinkin no ɔno ne the first person a wɔtumi di premiership abɔ da media are always going to have mentors a will look up to them say ɔmo yɛ good mentors tilling for Asamoah is becoming a very huge mentor a yɛ si etimi so mu kura o nyɛ nipa nyɛ na ebetumi gyina pinkin football ka wɔn o wa abere papa nti maa yɛ ma ne bere no ɛnyɛ kwa nti wɔn nso wɔn nipa Kotoku Royals and Eastern Region for premiership this season ɛno ne agenda no. Okay, yɛda ase paa nsɛm no ɛdɛ nti yɛmisa biribi bia biom kora ne yɛwura fi deɛ wakɛkan yɛda ase biribia ne yɛbɛsan ba wo nkyɛn biom. Yɛda ase ɔbɔba. Nti yɛne yɛwura odi ahenkan Kwame Yɛboa ɛna ɛkɔtwetwe nkɔmmɔ no ahenkan FM ɛne a host of other businesses ɔno ɛna ne dia ɔde atum no nti yɛ kɔ na ɔkatachi egu so a wɔkyerɛ yɛwura Linksford ɛne mpanimfoɔ ana mo a mutu yɛ ne baabi a mo abɛduro. My once again my sanda director nso ase say from afar yɛn nyinaa yɛ monitor no adwuma a ɔyɛ no say ɛso na yɛn mu kran sometimes yɛ tena sa ɛboro adwene ɛne nti aseɛ so nti ɛsrɛ Nyankopɔn sɛ ɔnkɔsoa nhyɛ ne den ɔma no ahoɔden ne nimdeɛ ne nyansa ɔde bɛboa nkyirima yi na yɛn nyinaa nso so obiara tumi abenefit kakra sɛ mpanifoɔ no a ɛdi yɛnim kan no so ɔmo nyinaa yɛ deɛ a ɔdi yɛyɛ a nkɛm sɛ nnɛ yi anka yɛkuro no sɛ nka ani adane kakra nti ɛsrɛ Nyame sɛ ɔnkɔ so a ɛnkorakora ne kakrakra na ɔnto ne nsɛm na ebi nso so yɛn nyinaa yɛ so bi quickly deɛ na meka no ne sɛ nti saa Monday morning sorry na no ne yɛka ɛti bom 3 Musketeers yɛbɛyɛ den plan bɛn yɛmfa 2 points deɛ yɛbɛtumi ayɛ 3 matches to go bibia tumi si nti yɛhyɛ aseɛ ne yɛkoto nneɔma a yɛmfa wɛnto hɔ a yɛmfa wɛnkyi a yɛkeka nneɔma bom 2-3 hours later ɛna deɛ ɛtia no ne sɛ yɛ protest bi tia Heart of Lions for bɛyɛ 2 months ago yɛakra yɛabɛka wɔ ha kyerɛkyerɛ mu akyerɛ yɛ tiefoɔ ne adeɛ aka sɛ Heart of Lions foɔ koraa frɛ yɛ pakyɛw nti points ne yɛnsa bɛka about 2 months deɛ asa amanfoɔ bɔ aba mu kura bu nti awia bɛyɛ 2 o'clock yɛwɔ hɔ a email ɛsu pepepepe yɛkɔhwɛ yɛ a GFA foɔ na ɔma email yɛ sɛ yɛasɛm a yɛde ɛtetare ɛyɛ Heart of Lions no nyame nkyɛ deɛ aba na yɛnsɛm a yɛka no nyinaa ɛdɛ nti mpanimfoɔ agye atom ɛde 3 points 3 goals ɛde ama Kotoku Royals me nua ɛne ɛm sɛ afei ne yɛhu ne yɛnyɛ ho from 4th position saa 3 points ne shoot yɛ ama menu kasese yɛ that first position with 3 matches to go na me ma yɛ Kotoku adwuma for almost 10 years nie this is the brightest and the glorious opportunity and I said the closest Kotoku come close say pese yɛ ba premiership nti ɛba ne say no menu ayɛ saa da no yɛntumi anna ɛsɛ sɛ yɛtoto akwan yɛde nneɔma tutu yie sɛ sɛ yɛma nipa nyinaa hu baabi a Kotoku Royals na bɛbɛduro mfasodeɛ emu a bɛboa nyɛ sɛ yɛyɛ na yɛtumi maintain baabi a yɛwɔ no ɛna ne nansan yɛ na Manchester City for gye English Premier League menu a ɔmo de 1 point energy wohwɛ Liverpool a ɔmo nya 92 points asa 92 no ɛkɔ wiase afa na baabi a ɛgye league nso ɔmo ntumi angye enti deɛ yɛaka ne sɛ yɛnso 1 point no na no meti sɛ na ɔdi ka sɛ season wei deɛ ɛyɛ difference 1 point ne yɛde gye league enti yɛnso yɛ maintain yɛ 1 point no na yɛmfa ne yɛ deɛ yɛka ne sɛ kwasiada ɛne yɛhyɛ ɔsom no ase ɛnam yɛnsa na sɛ 3 matches no kwasiada na yɛhyɛ ase na ɛno nso ɛna yɛn nyinaa yɛgyidie sɛ ɛyɛ yɛ last home match a yɛbɔ ɛna sɛ yɛ last home division 1 match a yɛbɔ but ɔte asɛm ne yo yɛse yɛgyidie sɛ saa bɔɔ na yɛbɔ no kwasiada no ɛyɛ mo last home match ɛna sɛ ɛsan yɛ last home division 1 match yɛgyidie kɛseɛ paa ne sɛ yɛbɛsa bɔ league home ɛwɔ ɔdan ha ɛnyɛ division 1 na ɛyɛ premier nti yɛtoto furo bia so bia mna mɛka mom na yɛ last home division 1 match a yɛbɔ no yɛn nyinaa nyɛ
na enye fefe. Okay, mame enko Reverend Horn na me misa na question na fe me mechi for kwan na mo mram ye wo ticket aye pese ye che edema o mo nti Reverend mi bisa opedi ya chire mu ba bia mu free ni ba bia mo ba bedro atiefu tie yen eden na mu hia free wo mo ho pa potin me da si Obuoba in fact ade ye hia pa se support na support no enye se bi obeba park no so nko abe support. Okay, enra ye ko float but the statifia sene ye ko fa CAC wa the fire be city market but uhwe senia nipa aye to say omaye me I don't know the word I have to use omaye anxious say kwesiada ene papa ene matches aka enim no they are ready to support us spiritually, physically, mentally, psychologically. Okay. And no ma enya ho to so kese say adwuma na ye no na nya ye nko na ye woni bibi tama we ni beto mu pe na president ye meeting say na o kate kan di we meeting no from Charlie from uja for now in this case me friend am di tu mu anwumre na ayin kan nam aduma fm ayin the next day after me dey the way the mommy am sending my chairman so wow publicity no ko da and now we be ya link here could do it will not be surprised that today we'll meet some high personalities at Kofodia today. Okay, from the eastern region. Look at the meme yen cancer. Yen for being CSC. Yeah. Nipanye utie ya no so afa no one. Yen for being CSC answer. Good. And ohwe ne yakoswa obia ye ready so obia beboa ohwe no ase ne na manfo yisika ebi ye more honorable Sasa Koleta Abaso. And he was a person of mine the highest amount of my 100 cedis. I'm so on the Kwafo. No, the Kwafo was my 100 cedis. This show say they are ready to support the team. Say eno na chairman ampa bin. Enso so ato tickets say ye nche ya. Ye ba be chi bidia matiefu yi. Nti wadaro ma wo be pose mama me. Na yama atiefu no abam. Wo a wo beba. Wo be gide kotu fia. Ye be da no osofo no. Ye be chichiri ade kese bi. Ye hia massive support. Eti bacho utie yen. Na wo ye sure say kwesi ada no obeba 0201 944 485 and 0554 820910. First 5 callers. Me pacho udini we be akese free. Pacho hello. Wana romadi we be akese free. Yo Obuoba me the boating so your time ya. Eja boating obeba. Oh, ade kotokwe usi ye ka kotokwe. Enti watu bi dada na ye de ya na ape. Minto bi mu de ya na mepe. Enti udi ya wo card so de sen na ye ntro. I say William Boating Ghana card. Ye wo udi nti nyabotre bubodi ni ye. O say e fro say. O say William Boating. O say William Boating. Yeah. Okay. Yati. Ya try to into ba na the ID card number. But me chairman gen kakra so wa se kwan wo msade. E brain nti boni tell my. O him na me bo me bo na baso bra. Why kasa papa. No sika ban sen o bola ni nsuo. Ye penyuma mamabu aye. Eti mamu fani ya na se o man yo. Obuoba ele de mo program no ma twa ma papa money show the whole district. Ona mo in kind of move to so. You are very good and very brilliant guy. Mama na kasapa bra. Tikere enkofobi uni se omo msisi dan won so wo okrom ha no. Mama mo reporters ana o se mama ni tia. Omo man for fatu. Omo msisi dan bi mbe nsu no. Omo nye WCO, omo nye yo, soka we. Omo lay pipes to the rivers. Na nsu no ta na piako. Baby. Yeah, that's ma obi nso maje ticket ni bi why? Me da se bebre. Nyame hira, odi ni baby akase free. Mr. Gawan taxi driver. Staga obeba. Oh, Saga, I'm in podium, area, my business. Oh, okay, Yati. Yeah, that's it. Yamishirao. Money panage, my power. Yeah, that's it. Yeah, that's it. Hawaii. Thank you. Who did you know about free? Yeah, good morning. Yes, sir. Bobby. Yes, boss. What are my Udia or card is one can saying, so Baba Gia. Megana card. Me say Baba Gia now the wow bet me to be. Oh, my and you Udia a war card so. Steven Donko. Steven Donko.
Okay, ati that's it. Brain into maybe some remedy why. Thank you. And aka 3 ni a chewie. Also be to me aba say obeba nko ade a wada Roma. O ma no me dia mo bi obeba. Na etimi akọ support wo mo. Kotoku Royals. You want to do me back say free. But your friend is related to me. Free very good person. Anyway. I will give you a chill. Oh, okay. Me ba cho obeba. But I remember. Udin e wo card so. Dio du Felicity. Dio du Felicity. But I. Reverend so cast match o. Emma kra de e free nti Obuoba de mo one fam obetumi aba. Ah, oh, okay. Ye de man bema. Emma ni free. Free, enkwala ye free. Oh, I see. Okay, into any Felicity what the no. And I just still I that's why 3 tickets in waha. Into so ohoye ha obetumi aba. Ebre ni ntimo ya ntem mame. Wada Roma odi me be akase free. Afenu kwa country. Agentry wada Roma luau radio set ni emo nkomo. Ba je. O kase free hin fa. Mi wo mani mo ya don play the name me. Asafo don play name me. Familiarity. Why? Wada Roma odi ya wo ticket so. O card is a day. Kwaku antwi mediana no. Odi ya wo card so anu kwaku antwi. Me bata kwaku antwi. Me bata obeji a obeba. Me baba mi gina mani mo ya akwa ma na je plako. Wa ma e be ba da yemi ya da se kwaku antwi no no. Me bata aka 2. Odi ni be akase free. Owa wani. Anwa obeba. Thank you. Me bom abaso pop. Na se me pedi kan ka se kutuku die o ma premier kra mempene. Iti ombeba. Yata. Yeah, that's. Ombasa ye ba so Martin so. Okay. Yeah, that's so why I sing here. If I told you be akase free. That's from Joseph. But also for saying Joseph. Okay. Akameni. Na udi a wo card so the saying. So obeba. But no. Udi a wo card so ani Joseph. Joseph Minta. Okay. Obeba. But I'm not me jumva. Okay. Wa ma e beba da yemu. Never. Yeah, bounce where the achire bin ya premier na beba hia wo. Okay, just aka last one. Last one. Wa wo ho be ha no buwre mu na wo so aba beje. Yeah, say okay, last one aba. Me pa to di be ka say free. Ricardo taxi driver. But what's your first saying? Ricardo. Okay. Udi ya wo card so say obeba ana o taxi driver dey say obetimi kura de ni pa. Ricardo na o me yiso. Nti wa beje ye die yi. No beje. Let's go so to be. Yes, so to be 5 series. Oh, the any umuta mo ba e na ka ta de boa. Za. Enti udi ya wo card ne so ane Mercado is one. Charles then. Ricardo. Oh, okay. Yeah, that's it. Enti ya chewie. Megini sa when ya din ni nyina. Oba na do card na ba be kire na fe ya dia ma. Reverend. Yes sir. Enti wada Roma no wanu gu. Nsenkan so. Enti ne American kusia ne say. Obia mfa no hundim ba mo kaya the first interview I had with Ejenim ewa hamini wakati kuria omo bisa the mission for Kotoku this season and I said this year Kotoku is going to premier. Okay. Even Okat was doubting say Okat nana dwene say ye be grumu nkwala no na to nam say Kotoku is going to premier and I believe say ni nyame na me so aka na bebem we nya di aniso ade hu na mehu o dabi me di intro engineer bloggers di enchena ye fly ni o ma mo do ba beto na afi akoma on se mebre okay nti nyame ya duma in fact eno anso ye mo opoku abaso in fact opoku nante ya fiasani o na o kasasa fiasani se enu nti no no so nyam no o fire mo a e wo se ase no eduru ba bi enne ye ko premier nti me ma nse me nko famfa ma no ye ko premier nti ye ko ba wi a mema opani asa betena se ba bi oti ya na ye di atetare ye ho nti udi enne ye nko premier ne mra ana va de damonzo asipa senia enne sa show we cry enye sport show but because we are odame yanti wa me this enyo dan wa limit no ye kutuku mai mayo yeah kutuku mayo kutuku mai ni ba mu a nsem bebre enti wa me this big
opportunity on this big platform. That means Amen. And then I encourage this is not the first time. Mobile nyina mukuta yesa na senia moye ho adwem pa no. Nyame nso nyam ho adwem pa sa. Amen. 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 Yeah, that's it. Okat. Yes sir. Yeah, I'm compensate media be from the head, you know. I'm say CEO ABB kakra wo kotoku platforms na compensate. O person ka woka. But ye bra so nse krofo bi mpro no. Okay, asem ni nyina TTTM say enra ye tie ho gu krom. Adofo bi a wo ye moa. No da wo mase. Moa ye da wo nyina mase. Ebinim tuom ho si wo say o de wo nyuma egu form ebedi ye chief tia no pakopem and adesaye. Safo ni nyina so management say omoda o mase pa. And I said that na kind of pukunin centrophobia no mukeka ka ho a omo nyina beboa ye ma yetimi create awareness ni ma nipa nyina hu de ekoso kwasi ada wa ha no yeso ye da bibia rase ya ka kire ne doso mpane se wonsum enu ani nipa ye nyina ye nkan hu mom prayer oyi ba ko na obu a ebebu sisia o ka bom ani bu no edene si ye gidie se de ya ka ye ho abom ene se de obia ka ne siesi so no se ye ne sa ye mission say kotoku for premier no ebeba so kwasi ada osebo ene anije ene edi hia ye nuanom na neafo wa ha na me se dom omba bebu ha no omu bobo no omu hu sa dom ni bi da but ya mon comport mo because baby ya duru no obi anya wa obe protest against you anti ano de em say ye ni da hopa be make you sure say ya be kasa kire supporters no no bia to no boase na ye di nkunim no aye kama na de baby nkunim di so de abre o de answer na ye be ko no ya me aduma juvenile league no so otina Reverend. Yes, sir. Overcomers. No, it's Power FC. Versus Overcomers. Menkola ni ko Old Town Public Park. Okay. And then mintia minipa baako. Honorable Edu Buahin. And then the birthday. Okay. He is the constituency deputy organizer. And then Edu Buahin birthday. NPP. Okay. Ti nyame enhira na nyame ma no kwatenten. Se ne obre ne ho ase no. Nyame nhwe no so sa ono de busu nyina. Okay. Yeah, that's it. Enti mo bo home ni we are second matches na no na ekwa hifa. Ye we are the next home away match is against Ankriti Pram. Oh, okay. If we are na fe yakọ the Lions Den, that is Tema Youth. That was Tema na fe ye dia coffee so. Okay. Yeah, that's bebre say ene ye to nsa frem a mo ba ye. Enti abusuan Kotoku Royals omo Operation Premier no. Nyame adom egusu a ebe mu kakra enti mo me support na intumi emremu. Happy birthday and confirm a colleague and a brother from another mother, Joseph Kofi Frimpong Akable, or a broadcast journalist, Joy News. Joseph Kofi Frimpong Akable, Charlie, we are too much. Live to be 93.3 and beyond. Rema said, "What's your mind?" Yeah, say. I don't see and that's it. From Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, and then Friday. Obi biara okay home ebe sumo my Ghana. Na watch ye radio in shira munyina da. Makoma swade emremu. Radio adom no so fama yen. On fa yinwura afefoforo na watch foforo ni mumu. Asidan komodia nkan kwame yaboa adwempa hini Kofi Mensa ka obike kwame asante ohene ba Maakye Billy Man midin Obuoba Ofori Amanfo the commander general ensuru jaba kwa yaka the Kotoku mayor anopai yabesuma wie ne ko yie oye number no afre no aboyaba so nyanko yi no atwe adwen ti so tiase enipa na efom eye nipa na ediche adwempa eto aso adesima mama munyina mo ache ebie mama kwaba edeba ahenkan 93.3 FM so na kanase no se Maakye eso dwumadie no na asie no yede eya ensama wodo ene yen akanka sebomo awia dumienu na afia nwumre no nsia de bedi ma kotre bedi mutintima pa no ene yebeyi eni de ama wo se de be aso betie na oso atwea be okasa biensa bre no enso eso a na ene de makom na sebedwafie aba beto dwa tirem sam na sebedwafie saa sisiam no gase do muni sika o
omni sika omni toto nneoma de di dwuma dia wodo e ho honom na speaker of parliament obi Alban Baben akasa pa munchiremu ye de eba beboa mo ye de ba bedan mo na sanso na wo ensafufro enso emu no onimanyafo akwa me na dankan ono so ko vivri mantem wono ma ebibia manyo ko dima ko trepa wo de atugye chem se na MPP for ya hu kura na etwe ya nantini wose ehadwe papa no duro kura wonte asese se MPP amanyo ko de na komu nyina ya bia koye na so se de no mase bi ekọ na nse no wose ani eye ayenyan na onimanyafo ayaras mubarak so eye anka ne mra se bedwani ademade so mo kumbungu abato mpezua so wo de atugye chem se MMDC for no amonhwe na eye tourist attractions and say tourist site one mo wo nsrahwe bia wodo de wo mpesua so no omofa no manhyem anaso omo nyama nya kama se de be amafo be hye betimanya sika so de abo man no ebra emu enkyiremu ye de eba na wo ensafufro enzo emu no ana wode atudwa kyeremu se Ghana na makoya fa so ase oye na bi esia yesime toto nneoma no o kire se enkonkan kura se disaster bi asi pa na yede amkeka ni yede toto nneoma no yenya kwhye won mo amo akoya mu mu wi a eno ano no se de kura ma ne ba be pa no siye no na bibia ho eye doctor ochiri ankra eno no so aka eye wei emu nkyiremu yede beba na MPP for one regional elections no so onim se na efiri ase awo mantam awdo asin fifiri mantam de anka ba so na so nkrofo bi akwa ji injunction da betu se bam atese no amusojo mo anye emu enso enjiremu ye de eba abusuafo nsem wei ene afoforo bi abeka ho ena awia dumie no ene afe eye anwumre eye nonsia na wahia eye kasebo no na afe ye de munchemu nyina enso ede adan wodin no eye adwen panye ne kofi mensa adwene papa na papa endi onim ka me sori na afe adwuma kwabla